Egya na-asɔ, egya na-asọ, kumo, kumo. Egya na-asɔ, egya na-asọ, kumo, kumo. Sɛ yɛba na egya na-asɔ, egya na-asọ, kumo, kumo. Egya na-asɔ, firebone, Rastaman, Matthias Krom, kumo, kumo. Bra bɛhwɛ, mahwehwɛ ato so. Kumo, kumo, mabɔ aseɛ, mɛtwa to so. Kumo, kumo, metɔ adeɛ, ɛyɛ ato me so. Kejagum, mani jingum, kumo, kumo. Of course, ɛgya no nso kumo hyehyehyehyehyɛ na ɛyɛ fiada. Abusuafoɔ, yɛma wɔ ha ɛma wakɔ abɛbrɛ nso sɛ wie yɛtena ase agodie mu nsɛm a yɛto de sɛ Liberty PM Power Sports. Wei no ɛyɛ Friday edition. Ɛnya nsɛm ketewa koraa, nsɛm ahodoɔ bebree ɛna wie yɛboa no a yɛde ba yɛbɛwuram ɛwɔ amanfoɔ kuro so, latest and update a ɛwie yɛboaboa no nyinaa yɛde ba bɛsom wɔ na nso watumi anya bi atie. Nyame yɛ atom a, five major leagues no, ɛnɛ yɛhyɛ aseɛ gidigidi a ɛnya nsɛm ketewa. Two games ɛna ɛbɛtumi atɔ dwa. Owura wɔ Germany mmɔnten so a, Bundesliga, one game ɛnso wɔ hɔ, ɛna Spain so no yɛbɛbɔ one game ɛde ɛfiri akyina. Yɛbɛtoa so na yɛbɔ games ne bi ɛnso ɛde ɛfiri. Nsɛm bɛyi ɛna coaches, players ɛde ato dwa so far, preparation sɛi ɛna ɛkɔ ɛwɔ clubs na so. Yɛ wei ɛne afoforɔ bi ɛka wɔ amanɔne ɛna awie yɛsi wɔn nkonnwa a yɛde ɛbɛbrɛw ɛwɔ dwumadie yi so, na yɛbɛba fie na yɛde fi sɛm no nso abrɛ ɛwɔ yɛn show yi so. Nyame yɛ atom a, ɛnɛ Ghana Premier League no nso ɛtoa so. Ɛkyena yɛbɛbɔ bi na n'adekyeɛ nso no yɛabɔ bi ɛde afira. So far, owura mu ɛwɔ teams na so yɛ a, preparation sɛi ɛnso ɛna ɛrekɔ. Na wobɛkae a, Dimelia Salifu a ɔpanyini no nso pɛ sɛ ɔhwehye ɛyɛ nationality, ɔman bɛyi na ɔpɛ sɛ ɔkɔsi n'akan ɛde ma wɔ mu. Ɔyɛ Ghana ni, ɔbɛtaa n'akyi sɛ aberanteɛ no ɔmfiri Ghana na ɔnkɔsi n'akan ɛma ɔman foforɔ. Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ pii nso wɔ dwumadie yi so na yɛne mpanyinfoɔ bi bɛtena ase adi nkɔmmɔ. Nyame yɛ atom a, menim sɛ next week ɔbɛpie mu wɔ Western Ɔfiase yi a, ɛna yɛ mmɔfra no a wɔwɔ JHS ɛne primary schools no, wɔn nso gala anaasɛ tournament no wɔn bɛtumi abɔ. Nti ɛkyina na nsɛm pii na ɛba, anaasɛ ɛne mmom ɛna yɛne mpanyinfoɔ no bɛtena ase. Ɛna yɛwɔ nsɛm pii ebisa wɔn mu, ɛkwan a wɔfa so organize saa tournament a mmɔfra ne bɔ nyinaa no. Ɛna yɛbɛdi ho nkɔmmɔ pii ɛwɔ dwumadie yi so. Wei ɛne afoforɔ bi ɛka ho na sabrɛ yi yɛde ɛbrɛ kɔpem sɛ na ɔnan ɛbɛbɔ deɛ. Ɛne yɛm tena your best sports station. Yɛtra sɛ sɛ deɛ a na baabi awu yɛdeɛ ɛna obiara tie. Wokɔ Facebook a, My Liberty FM on Facebook, biribiara nso ɛde dɛm. Champion Man Bugatti, the man is seated. Ɛna wie ɔbɛtene ne nka, the sport professor, ɔno nso atena ase a ɛnya asɛm ketewa koraa. Combination no deɛ, mehu a na kyerɛ sɛ biribiara nso ayɛ kamakama paa. Manchester United colours no, aberante no mogya no kakra wɔ ne mu. Ɔpɛ atadeɛ a ɛhɛn ɛsiw to Manchester paa. Wei ɛ wei wotumi sɛ ɛ akɔ sɛ mbɛn mu the saviour. Hey. Sɛ yɛfrɛ no saviour. Hwan no? Mbɛn the saviour. But ɛyɛ issue paa o. Then to be honest with you. Then the issue no. The way Manchester United support sisi ano, asɛ the way money ase agye no. Oh yeah. Me, to be honest with you, ade na ɛha me. Deɛ eti ɛha me de sɛ ebi a ɔkyena bi na ade na asesa. Wate aseɛ? Okay. Na ade na asesa na wabɛtena ha na sɛ. Oh, mepa kyɛw, ɛbɛ sɛ ɛha adwe. Mekyerɛ mu kyerɛ mu asɛ na mo nte aseɛ. Sɛ wɔn kyerɛ hwee mu. Anigye no a yɛregyeɛ no, ɛberɛ bi aba twam a, ɛberɛ kakra bi aba, Manchester fo yɛsu paa. Baasa mo nya esu esu no. Mepa kyɛw tie, dabi, for now no deɛ, nneɛma sesa. Banka wo support Bayern Munich a. Wɔn atwa wɔn ka kɔbɛka sɛ nka microphone no yɛn twim na tena fie na kasa nka wɔn ma stadium bi mu. Bayern Munich abɔ 14 games. Me deɛ, Arsenalfoɔ deɛ, mesom kosɛkosɛ. Ah, me se me ma one team a ɛwɔ sɛ nkɔmɔ supporters nka wɔ sɛ ɔmo ani gye to the extent sɛ ebi nsi da. Ɔmo abɔ 14 games, no draw, no lose. Ɔmo awe ne nyinaa. Ɛsono kwan. Mɔbɔ just three games awe ne mo se kyɛ sɛ. Ɛsono kwan a obi afa so support ne team o. Bayernfoɔ mo deɛ ɛkɔ yie ma wɔn ba wɔn ngye wɔn ani. Yɛne asa Manchester United fans no, yɛhwɛ ahohiahia a yɛkɔɔ mu ne osu ne gyaadwo a yɛate wɔ kurom ha. Tie ne ho Na anigyeɛ no no. mode players ɛna mbɛ mu na moayɛ n'afu kakraa na mode no abɛto screen yi Ɛno so sɛ yɛnyaayɛ. na wiase nyinaa ɛrehwɛ. The Saviour mba mu. Nyame yɛ adom ɛkyena ne hefoɔ na ɛbɔ. Nottingham Forest foɔ. Awurade. Wonim sɛ Nottingham wɔ ho. Sisi ɔmo form no, ɔn sɛ last season na ɔmo performance ne yɛ. But this time around nneɛma nhyira nkɔ yie mfa ɔmo saa. Eti ama ɔmo kooko apaye paa. Ɔmo se week yi na ɔmo start awe na ɔmo games. Ɛno yɛ Nottingham Forest. Ɔmo ka sɛ Ɔma ma sere gu mi mu. Ɔmo ka sɛ last year ɔmo ma Man City ɛna Liverpool ɔmo ba akyerɛ a ɛwɔ Forest no mu. But ɔmo se saa deɛ, Nyame yɛ adom, ɔkyena na yɛ start. Asɛm bi reba, asɛm bi reba, asɛm bi My goodness, rebo. my goodness. Liverpool Nottingham Forest mu gyinabea wɔ hen? Ɔmo bɛhyɛ mo. Asɛm bi reba, asɛm kɛseɛ bi reba wɔ wiase yi mu. Manchester United. Hey. Awurade, Awurade. Awurade. Ba wiase paa de nkyɛn wia nkyɛn. United dɛdɛɛdɛ. Ɛnkyɛn nipa sesa o. United bɔbɔbɔ ɛnna yɛn na yɛn nie o. Na Arsenalfoɔ deɛ, obi nka sɛ puduo nhyia o. Dabi o. Na ɛhye a yɛbɛdi ne dwo. Ade ɔmo ayɛ dɛ. Okay. Arsenalfoɔ ayɛ dɛ sɛ Arsenalfoɔ nyɛ Ɔmo hwee. nyɛ koko asa saa na ade Dabi no o. ɛbɛtɔ yɛn nan so. Arsenalfoɔ Na pepa pepa te sɛ pepa. league no munya dabi o, anja munya bɔ nka sɛ mo bɛgye league no. Dabi, league no yɛ bɔ, obi yɛ bɔ, wohwɛ wo performance a ɛna wotumi ka sɛ wobɛgye league. Enti pɛ nneɛma ekɔ deɛ, monka nsi pi sɛ Manchester United 2025 26 season, the last one mo gye the year 2013. Afi mo bɛgye na yɛntwerɛ ntoɔ na yɛn record mfa ntoɔ edu hɔ nom a na yɛhwɛ position a mo da motumi gye a yɛn mo ama so. Na asɛ asɛ adena mo ne no asɛ mo de nwanwan asɛ mo bɛgye mo nye ɔn ba. Wonim sɛ Chelsea ne Tottenham na ɛbɔ. Chelsea bɛhyɛ Tottenham. Oh yeah, wei deɛ sɛfo. Yɛhyɛ ɔmo wie a, Wei deɛ- abufuo a ɔmo de bɛhyia Manchester United next week no, because Chelsea yɛbɛhyɛ ɔmo, yɛhyɛ ɔmo wie a, ɔmo nte asɛ ɔmo bɛ lose Premier League games two atoa so. Yɛhyɛ ɔmo wie a, ɔmo next week against Manchester United. Manchester gya na yɛasɔ no deɛ, yame naa n'anim. Ɛna ade baako asɛ mi dɛ sɛ Tottenham Tottenham de ɔmo kyi sɛ ɔmo kɔ away, because ɔmo game no ɛyɛ Old Trafford ɛna ɔmo bɔ no. Oh, yɛbɔ no mu fie o. Mo kɔ ɔmo fie. Tí ɔmo bɔ two home games atoa so against Chelsea ɛna against ɛyɛ team a against Manchester United ɛna mo awu. Yeah, for now no, Manchester team a yɛ Yeah, yɛ mo for hyehyɛ. now yɛhyehyɛ no a yɛwɔ the saviour in Mbeumo. Wate ase, the saviour. Na ɔsi ɛyɛ de ɛyɛ the king coach no. Aha, ɛyi na ɛyɛ king no. Ah, Brian Mbeumo. Dabi, ɛyi. Sɛ ɔsɛ Mourinho yɛ the king. Oh, yeah, the ɔsɛ- king na ɛna ɛyi kura mi ma ne din bɛyi Maguire. Maguire. Maguire yɛ. Maguire ma saa yabi wɔn fɛn di ama o. Oh, Maguire wɔ din, wɔ din. Saa. Oh yeah. Ah, ana Maguire na de saviour no, Maguire na ɔmo na saviour no. Dabi, saviour yɛ yi o. Mbeumo no for now ɔyɛ saviour. Saa. Oh yeah. Oh, mmerɛ fi. O ka sɛ ma ɛyi deɛ dabi si o ka sɛ Maguire. Maguire deɛ deɛ ɛnɛ na ɔde bɛbrɛ yɛ. Maguire, dabi, Kofi. Yes, sir. Good afternoon, sir. Afternoon, Penny. Bɛma da wo dara o de yɛ ka Manchester dabi, sɛm a dabi, mi de, mi wote de. studios na wo da. Oh, mi de, mo sɛ Manchester deɛ, ɔmo nyɛ, ɔmo kasa kɛkɛ, ɔmo nhyɛ da nyɛ team a yɛbɛka sɛ yɛbɛdi ɔmo akyi pii saa. Ɛhɛn, Camera asɛ. da wo so na wo tonko. Oh yeah, because Manchester de menhyɛ da hu no bebree saa. Oh yeah. Ɔsɛ kasa no dɔɔso ɛkyɛn mmɔdenbɔ no. Nti ampɛ sɛ mede m'adwene bɛyɛ dɛ adi mo akyi. Nti na Ɛhemfo na fa na ɔmo kasa yi? Oh. Mmɔdenbɔ no wɔ fam, but kasa no dɔɔso too Ɛhemfo na much. Ɛhemfo na ɛkasa yi? Oh, Manchester asɛm na meka yi. Manchester kasa da bɛyi. Oh, Manchester for the hyɛ ase past kasa three da bɛyi. games a mabɔ no, it seems sɛ moagye World Cup, moagye FIFA Club World Cup na the best club in the world ɛkɔkɔgye yɛ no. Nice. Ɔte aseɛ, ti ɛyɛ a mosusu nkasa, yɛsrɛ mo pii. Ne nyinaa akyi, yɛhwɛ mu no, monni soro. League nankasa a yɛbɔ mu nni soro. Champions League a yɛbɔ mu mmɔ bi. Carabao Cup a yɛbɔ mu mmɔ bi. Nti deɛ na aka? Abrabɔ no a mobɔ no nyɛ o. Monnim bi. Akɛsefoɔ no kɔ a ne yɛmoma tena fie ne yɛakɔ aba. Ɔnwontoni bi bɔ Sese nnwom na bi ne sɛ, yɛkɔ weekends Sɛ kɔbɔ ba. akokɔ sakyera akorɔma Oh, ɛnyɛ ɛno ne deɛ fɛ, saa fact a mede ɛnyɛ ma ne wo yi fɛ, kyerɛ sɛ ɛnyɛ ne fɛ. dabi. Sɛ Manchester nkɔ yie a, mo koraa mobɛtena ha na mode reto bonkum na mode reto nimfa Ɛnti ɛsɛ na na yɛyɛ mode anaa? rekɔ mo Mepɛ sɛ anim. yɛhu sɛ ayɛ yie. Oh yeah. Okay. Wɔn ne Nottingham For Forest now, ho. everything is set. But Nottingham Forest deɛ ehu o. Ɛma hwan? Ɛyɛ dangerous game. Ɛyɛ very difficult. Game Ɛyɛ bɛ very ni game bɛ ɛyɛ very ni ɛyɛ very difficult. game bɛ ni ehu no. Nottingham Forest. Na me Ɔn for sɛ new now, coach na aba Sandach aba. for now adeɛ baako Ɔno a ɔyɛ ɔyɛ good brutal. Ɛɛ. adeɛ baako a ɛha me me da me Ɛna adeɛ nna. ɔkyi ne kasa. Ɛno sɛ ɛno ɛno saa na ɔteɛ. For now no Ɔmpɛ kasa. me da dwene kɛseɛ paa as a Manchester United fan a me da a me dwene ho bɔ ho mpaeɛ sɛ December December ɛyi AFCON a yɛbɛkɔ so no AFCON a yɛbɛbɔ Yeah. ɛna me dwene ho Sɛ mo prayers ni sɛ bɛkɔ. the saviour in Mbeumo ɛne the winger the winger Wɔn a wenga bɛn. Amad Diallo na ɔka. Amad Diallo. the Ah, na winger no kɔ Africa kora ɛbɔ mu yɛ adeɛ ɛbɔ mu di nka wenga. Amad Diallo. Abri Ah, obi a mo ndi obi a mo ndi. Ɔmo mpɛ sɛ ɔmo Tɛrɛ pɛ. ɔmo ni ɔmo ni. Egya ɔne the saviour in Mbeumo asɔ ɛwɔ the right side hɔ a onya no wɔ pia na hyew na Wohu ɔde sɛ- ade no ato mu no. Deɛ wɔka no me ne wo yɛ adwene Awurade. because ebi saa tam no na Manchester da bɛɛ 12 13 na na ɔte ɔmo pɛ sɛ abɛkyire. at least wei mu Oh yes, ɛboa kakra. yes. Ti ɛba Ɛbɛ sɛ sana mi sɛ te ɔmo bu kɔ a- kura ma o. Manchester deɛ baabi adu nɛ mo bɛ kɔ soro mo bɛ brɛ o. Ɛha adwene. Abra sɛ yà ɔsɛ bɛ individual players wei ɔtwe ne wɔ pia saa na mo yɛ. Yɛbɛkɔ soro na sɛ yɛ wɔ O dabi sɛnea wo sɛ players na wo kyerɛkyerɛ but sɛ soro yɛ soro akɔ yɛ Bi a yɛbɔ league a mo yɛ ɛɛ ne players na mo bɔ mo din Didi. sɛ bi anka Chelsea a Estevao bɛ Yes. yɛn ne deɛ yɛn ka ne saa Yɛ ko pama pɛ yɛn yɛ ka. yɛ sɛ yɛn ka ne biom Kopama yɛn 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 num Estevao mo hyɛ anka ɔmo ɔmo sɛ eyi Kopama ba Yes, Kopama ba saa na ko Yes, bɛ ka Kopama ba. bɛn yɛn kae no. Na na yɛhwɛ game na ai Kopama woma na Kopama woma na Oh, Kopama dabi woma. tie ɔn sɛ ɛɛ nokorɛ sɛ wɔn anka bɛbɔ baasɛ for now ɔn sɛ yɛ o team bi wɔ hɔ a ɛ coach kasa bebree ka Yes. oh yɛtwɛn wei bɛɛ yɛ Chelsea a no matter sɛ Kopama nka wɔn no yɛsɛ fɔ. Me menyɛ man menyɛ Chelsea fan deɛ by although yɛdu baabi a yɛkɔ yɛkɔyɛ nneɛma kakra de ma Chelsea but sɛ yɛkyerɛkyerɛ na yɛhwɛ Chelsea ɛde ɔno ma. meba to meba yɛkyerɛkyerɛ ne yɛhwɛ Chelsea game a na pressure na sɛ kora na mesɛ nsuo na mede me nan sisi mu. Ah, na o deɛ no wadi kan ayɛ o deɛ no mo wie. game a wɔn ne ayifo bɔ yi nansi ya first half 3-0 afei na mekɔhwɛ yɛ a Yɛne Wolves nara. 3-2 ɛɛ Yeah. Afei de no mani mani nyinaa ha. sɛ sɛ deɛ o ba bɛ di akyi na o bɛ wu o because o deɛ kura o deɛ nyi wɔ ni ase deɛ ni nwi o bɛ yɛ deɛ ama yɛ Ɔbɛbrɛ. ɛɛ o bɛ brɛ o Wei- na o deɛ no wa wie o na wɔ yɛn saa to na wɔ yɛn. Adeɛ baako a ɛha mi ne sɛ ɔmo awi ne wei no, the next game Ɛni ɛni yɛ nia Ɛni- yɛde yɛn ti saa ɛni- mo na mo na mo problem Chelsea mo mo deɛ. coach na ɔwe ne mmiɛnsa to aso na bi nsi da ɔno de biara ɔwe ne baako na ɔlu so baako. Chelsea deɛ nti saa. Na mo kɔ hyɛ Ajax, the next game de ne si. O na sɛ wei na ɛgye sɛ waa bi ɛnyɛ Ɛnkyɛn continuous o ti ase ɛnyɛ adeɛ mo deɛ ne ne si o. Mo hyɛ Benfica de ne esi the next game. Yeah. Chelsea yɛn yɛ hyɛ ne awe ne Me se, yɛ mo yɛ hyɛ nsuo bɔ Benfica the draw. next Ɛyɛ game. hyɛ De ɛyɛ ne hyɛ si. ɛyɛ yɛ hyɛ ne awe yes hyɛ Then ne they awe see. ne ne adraw. Yes, ɛyɛ ɛnìma mmiɛnsa wɔ fam. Dabi sɛ Yeah, but come on, Adi sɛ sɛ Aba. mo de asɛm ɛka mo de ho de a mo bɛ wu o ɛɛ because bra yɛ bɔ no mo mɔ bi nansɛn nansɛn bɛ 4, 5 years ni baabi a ne nam ne deɛ ma sa mo ma o. Wobɛbɔ wiase mu bɔ nyinaa ɛfɛ nyinaa. Na wonim sɛ- ebe wiase no lololo. Ɔmo nya nomination baako a wɔn nso mo coach nya ɛyi wɔnyɛ nomination coach of the month. Ɛna mbɛ mu nso anya. Ɛɛ Na sɛ mbɛ mu obiara ni hɔ. Na ada yɛ yɛ yɛatoɔ ma nana. Players omu na ɔmo play. Ɛ mua na mbɛtɔ ɔbɛ sɛ mua na mo to ma no. Players omu na ɔmo play. Ade sɛ mua na mo to ma no. Kyɛ sɛ ɔmo ani gye Ɛɛ ɛɛ sɛ a nominate no. Asɛ ɔkɔgye Ballon d'Or. Ɛɛ ɛɛ Asɛ a bɛ wo o. ɔkɔgye kyɛ sɛ wei. Oh, Mo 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 daakye nyɛ. Latest bɛ ne fira ma na ne ba. Lɔski latest ɛwɔ hɔ na ɛne sisi a wɔyɛ hyehyehye sɛ Erling Braut Haaland sɛ ɔnya Real Madrid ɔbɛbɔ. Oh, okay, ɔnya confirm. Yes, ɔsɛ Madrid akɔnɔ papapapa. Oh, okay. Ɔsɛ Madrid deɛ wɔnya pa ne dream sɛ daakye bi a ɔbɛsi aka de ma Real Madrid. Eti yɛbɛhwɛ sɛ ɔbɛtumi akɔ a. Lɔski ɛnɛ week ɛyɛ 7th, right? Yeah. 7th November. Ɛnɛ week Barcelona team no ɛba kɔ mo first training ɛwɔ Spotify Camp Nou. Oh, okay, biribi ayɛ set. Biribi ayɛ sɛ ba ɔmo nyɛ mmea no nso ɔmo bɔ games but Ɔmɛkɔ test ahwɛ. Oh, okay. Eti senior team no, ɔn sɛ ɔmo team, ɔmo wɔ junior side ne ade. Eti ɔmo akɔyɛ training ɛwɔ Spotify Camp Nou na ɔmo ahwɛ sɛ biribi ayɛ intact a na ɔmo apɛ da a ɔmo bia no lɔski. Na no big game bi to dwa ɛwɔ Morocco, Raja Casablanca, wɔn ne Kɔtɔkɔ ɛnamfo no, WAC of Morocco. Na lɔski, mi ni videos bɛ to Facebook no so. Ɛnya asanketewa, massive support, lɔski, before the game and after the game. During the game no, na no ɔde lɔski, amanfo a mo football no yie, amanfo ayɛ football no yie papapapapapa. Eti yɛde bɛto Facebook no so, nti obiara mbra Facebook na ɛnɛ yɛde nneɛma bɛto so na because asɛm bi bɛka wɔ asɛm biara no, yɛde bɛto Facebook no so na yɛahwɛ sɛ deɛ nneɛma si kɔ. Endrick wɔ sɛ ade deɛ dondo yɛ afonte gare, ɔsɛ ɔbɛkɔ Lyon. Ɔbɛkɔ? Yes. Ɔkɔ loan anaasɛ? Ɛɛ, de ayɛ deɛ ɔsɛ sɛ loan kɔ, ɔmo nfa no nkɔ. So wɔntumi ntena bench saa, wabrɛ. Nti kakra no, ɛnsɛm wɔ hɔ. Nti wei latest yɛ a yɛde bɛba na yɛhwɛ yɛbɛtie sɛ wɔ nneɛma si wie kɔ. Yɛbɛtie paa. Wowie a, me ne mpanyimfoɔ bi bɛdi nkɔmmɔ wɔ ha. nice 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 Yɛpɛ sɛ yɛhwɛ Western North football no, sɛ na ɛkɔ under 12, under 15. Wɔn sɛ Nyame yɛ adom a, gala no ɛba so. Yeah, schoolfoɔ no side. Asukuufoɔ no. Yes, ɔmo gala no ɛba so, nti na ɔsɛ ne mpanyimfoɔ ɛdi nkɔmmɔ ne ɛhu kwan a ɔmbɛfa so a organise gala no na biribiara ɛyɛ kamakama. Yɛne saa mpanyimfoɔ no bɛsi nkonya Ɛho wɔ hia paa. show yi so. Alɛ sɛ ɔn sɛ ɛba sa publicity no, ɛho hia. Ɛwɔ sɛ obiara te sɛ biribi sɛ na ɛkɔ so kurom a ɛmi sɛ yɛba ha no, publicity wɔ fam paa. Ɔmo yɛ biribiara, ɔbɛte yɛ sɛ yɛyɛ awie. Nti sɛ ɔmo start ne sɛ yɛ a, ɛbɛtumi abɔ wɔn sɛ schools no, ɛ o ɛ yɛ former student obi kɔ school bi, nti sɛ ɔmo hyia krampo, attention ɛma ne yɛ dɛ. Nti alɛ sɛ ɛyɛ good call, nti no yɛbɛtwɛn na yɛn nyinaa atie saa nkɔmmɔ no bi. Okay, nkɔmmɔ no bɛyɛ dɛ paa. Nice, ɛho hia. Nti fa yɛwura mu ama no ne bla na woama yɛ update on Manchester biaa sɛ ebi wɔ hɔ. Oh, Manchester United. Okay, wodeɛ fa yɛ kɔ bla. Rooney na akasa. Nanse mompɛ sɛ moyɛ Manchester news Rooney a, mene mobɛtena afidua mu hia paa. Rooney akasa. Rooney sɛ ne time season wɔhyɛ 34 goals na ne werɛ aho paa na wɔ sɛ ɔhyɛ more goals ne saa time no. But ɛnɛ yi, wɔhwɛ players ɔmo Manchester United, 20 goals kwan po ɔmo ntumi nhyɛ. Yɛnkɔmla. Sɛ ɔyɛ okay wɔ hɔ. O, meyɛ okay. Ɛnokorɛ na wɔka no. Ah. Ɛnokorɛ na wɔka no. Nti ɛnyɛ ɛnyɛ yi bi ɛhu biaa. Yɛnkɔ ama no ne bla. Alright, eti yɛnkɔ na yɛnkɔ for latest and update no. Ɛmfa wɔ yɛnya ntrase anuanom mmiɛnsa na 317 yɛn nyinaa te ase a yɛde PM Power Sports no ɛde ba na pp nso atumi ayɛ kama paa pii. Wobɛkɔ Facebook no na woso watumi akɔhwɛ show ne kama na pp nso atumi awie pɛ. Ɛyɛ Maliboti FM on Facebook, Maliboti FM on TikTok live a, ɛna Maliboti FM on YouTube no, ɛno nso bɛtumi akɔhwɛ show no na ɛnneɛma nso atumi akama. Atp nso ɛwɔ MCL a wɔte yɛ kɔ Facebook no so na kyɛ sɛ nneɛma nso atumi to twa no na yɛtumi apɔto nyina on Facebook a na pepe nso atumi akama. Atp, yɛnhyɛ aseɛ ɛwɔ Facebook no so ɛ na yɛnhwɛ sɛ deɛ nneɛma nso ɛkɔ na pepe nso atumi akama. Mepatɔ fɔto so fu na yɛnkɔ anim na nneɛma nso mfa nwie pɛ. Nyame yi antoma team a yɛfɛ Manchester United, na Manchester team no, ɔmo ani abɛyie paa na ɛne Manchester games a aka nsɛn na ɛsɛteɛ. Nyame yi antoma, ɔmo last five games no, wɔn sɛ Manchester United wɔn ɛmmɔ Premier anaasɛ wɔn mmɔ Champions League, Carabao Cup no wɔn nka nsɛsi adeɛ ka ɛyɛ Premier League no. Nyame yi antoma na sɛ wɔkyena ɔmo hyia team a yɛfɛ Nottingham Forest a, after Manchester ɔmo hyia team a yɛfɛ Nottingham awia on the 9th of September anaasɛ on the 9th of November, wɔn ne bɔ bɔkɔ a yɛfɛ ɛyɛ Tottenham ɛnso te pepɔni. Wɔn bɔ Tottenham game no wie a, wɔn nsa nso bɛkɔ hyia team a yɛfɛ Everton. Na Manchester United, sɛ wotwa ɔmo games aka na sɛ ɔmo four games aka no ne nyinaa, Manchester ɛkyerɛ fie ɛnso atumi bɔ san sɛ after Nottingham, ɔmo Tottenham fo ɛnso te pɛsɛni, wɔn bɛkyerɛ fie. After Tottenham game no, wɔn bɛhyɛ Everton, wɔn bɛkyerɛ fie. After Everton, wɔn ne team ɛfɛn Crystal Palace a ɛnso te pɛpɔni, ɛnso ɔmo bɛkyerɛ fie. Eti last four games no ɛwɔ Premier League ɛntɛmɔ, team a yɛfɛ Manchester United, wɔn nso bɛtɛ Old Trafford a na ɔmo Ɔmo nso atumi abɔ na yɛhwɛ sɛ tenema nso ɛpɛtumi akɔ mmerɛ ne nkra pɛ nso pɛtumi akyɛ sɛ pɛm nso pɛtumi afa wina. Ɛtumi ɛyɛ kakra ɛfi Manchester United nso aso yɛ pa, ɛna mede wɔn nsɛm nso di atotwa ɛwɔ dwumadi so. Ɛti pɛfa ne nso ante so na yɛnhwɛ sɛ tenema se kɔ. Mama yɛmfa ntotwa sɛ akwada no a yɛfɛ Arda Güler, akwada wɔ team a yɛfɛ Real Madrid, ɔmo nso ɔmo apɔnta akora wɔ sɛ the month of October wɔn ɛna player of the month a wɔntumi sɛ this month no ne performance na ɛnyɛ bad a Arda Güler performance no, assist na ɔyɛ na ɔhyɛ goals ne yɛ dade. Ɛti Real Madrid sɛ akwatawe no ne performance ɛyɛ ketewa, ɛti player of the month no wɔn ntɛm akwata no a yɛfɛ Arda Güler yɛwɔ sɛ kɛntɛm team no a yɛfɛ Real Madrid, wɔn ɛna da Facebook no so na mɛtɛ wo nsɛm nso ɛntotwa ɛwɔ dwumadi so. Next one na yɛnkɔ mi ɛnɛ ɛti pene yɛ Friday, ɛnɛ adakye ɛdi pɔ so yɛni abere papa nyansa nketewa. Mama nfa ntotwa sɛ akwata yɛfɛ Endrick, Endrick si akan ɛdi mu team a yɛfɛ Real Madrid, wɔfi Brazil, na akwata bɛsi Nyame yɛ atom a ɛyɛ FIFA World Cup ɛbɔ so ɛnso ɛwɔ kyɛ sɛ USA, Canada ɛne Mexico. Nyame yɛ atom a ɛyɛ June 2026 no ɛwɔ sɛ wɔtumi kɔ that particular tournament no bi. Eti on that note no, ɛwɔ sɛ wɔtumi yɛ adwumaden before sɛ Carlo Ancelotti nso tumi ato nsa ɛde afɛ no. Ɛne deɛ ɔtene to Real Madridfoɔ so a wakɔrɔ akwata yi sɛ obɛtumi adine tɔɔ koro kwa. Eti ɛne deɛ kyɛnie team a yɛfɛ Olympique Lyonnais, yɛ yɛfɛ mu Lyon nso bɛyɛ a yɛfɛ kyɛ sɛ France, French Ligue, ɛna saa team yi nso wɔ. Eti ne aberanteɛ sɛ ɛne team no nso interest ɛwɔ ne mu, eti wɔn nso nya wɔbɛka Lyon sɛ ɔbɛyɛ a wɔbɛtumi anya playing time a na Nyame yɛ atɔ World Cup no wɔn nso tumi akɔsi akan na World Cup no bi. Eti wei ɛyɛ akɔda a yɛfɛ Endrick no nsɛm kakra efi na so yɛ pa. Eti pɛ so no na yɛntwɛ na yɛmfa ntoto Facebook no so na ɛnima memfa ntotwa sɛ FIFA ɔmo ani abere pa ɔnsɛtɛn bi amendment na mmara no ɔmo nso mɔtumi asesɛm kama na yɛhwɛ sɛ tɛnɛma nso pɛtumi akɔ. Ɛne football nso yɛ digital na sɛn sɛ ɛnɛ sɛ wokɔ football yɛwɔ VAR, video assistant referee. Eti ɛbɔ adwuma na ɛne di ɔmo se ɛnɛ sɛ VAR ebia sɛ VAR take ɛyɛ kyɛ sɛ ɔtake decision a ebia sɛ first yellow card, ɛne VAR nso pɛtɛmi apam sɛ ebia referee na ɔtake that decision sɛ wɔma obi ɛyɛ first yellow card no, wɔsɛ ebia VAR nso pɛtɛmi apam na ɔmo nso wɔtumi disallow sɛ ebia that yellow card na coach na ɔna sɛ that referee nso de ma pe anaasɛ coach no ɛnyɛ di a ɛwɔ sɛ ɔmo nso tumi gye tom. Na ɔmo sɛ first yellow card deɛ, VAR nso pɛtɛmi apam, na ɛnɛ second yellow card a nso ɛstand for red card no, ɛnyɛ di a VAR nso pɛtɛmi apam. Etuwei ɛyɛ mmara kakra, ɛno nso football law makers no ɔmo nso ɔmo akɔ akɔyɛ. Eti ɛnɛ sa wokyi ɛyɛ first yellow card na kyɛsɛ wɔ ato sɛ ebi a wokɔgye second yellow card a ɛma VAR nso pɛtumi atwitwam ne adade wɔ se dabi. Ɛne sɛ wonim na sɛ wokɔgye ɛyɛ first yellow card na VAR amoa wa, second yellow card no VAR ɛnkyɛ mpam ɛyɛ red card na wo nso watumi afa mu. Ɛtiwei ɛyɛ kyɛ sɛ football law makers no wɔn amendment a wɔn nso atumi ayɛ nso na mede wɔn asɛm no ɛntɛm a ɛwɔ ntoma ne so. Ɛnti pɛ yɛn na fa ne so nto so. Nyame yɛ ntoma a wei sɛ kramanto a efewura bɛtu wɔn sɛ ɛne South Africa ɛyɛ World Cup qualifiers bɔ no, yɛnya full countries a ɔmo qualify sɛ ɔmo ɛrekɔ akɔbɔ playoff no. Na ɛne sei na sɛteɛ ɛne ɔman a yɛfɛ Nigeria wɔn hyɛ ɔman a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Gabon. Saa game wei bɛma ɛnyɛ nsa nketewa on the 13th of November, ɛna saa game nso pɛtumi yɛn totwa na ɛyɛ Morocco, ɛna saa games wei nyinaa nso pɛtotwa. Na after that game no on the 13th September yɛfɛ Nigeria. Nigeria ɛne Gabon mpo wie a, that particular day na saa game no ɛyɛ 4 p.m., Nigeria against Gabon, ɛyɛ 4 p.m. After that game no, na on the 7 p.m. yɛbɛnya Cameroon ɔmo DR Congo na ɔmo nso ta pɔne na yɛahwɛ team a wɔn nso bɛtumi awene. Wei ɛyɛ partial. Ɛnɛ sɛ wuru so a, wɔfrɛ the winner from ɛyɛ kyɛn ɛ winner Nigeria against ɛyɛ Gabon, wɔbɛ win game no, wɔbɛkɔhyɛ ɛyɛ Cameroon against ɛyɛ DR Congo. Eti wɔbɛ win nyɛ sɛ wɔte first na yɛ kɔ na yɛ to aka mu a wɔn Asia ɛna wɔn wɔka no na wɔn nso bɛtumi akɔ bɔɛ na yɛhwɛ ɛyɛ team a wɔn nso play off no, wɔn nso bɛtumi aqualify, ɛnso tumi akɔ World Cup no bi. Eti on the 30th no, ɛna this particular game a ɛnso ɛbɛtumi yɛ twitwa, ɛna mete wɔn asɛm nso te ama wo ɛwɔ twumɔdɔ nso te ATP. Afei yɛntoa so yi, ma memfa nto twa sɛ ɔmpanin a yɛfɛ Vincent Kompany, wɔyɛ coach ɛdi team a yɛfɛ Bayern Munich team no, the Bavarians. Ɛ atuma papa yi pɔ ɛnyɛ nsa nketewa. Ɛne ɛyɛ 14 out of 14, 100%. Ɛna ɔmpanin a yɛfɛ Vincent Kompany ɛnso atumi anya ɛne DFB Pokal, German Bundesliga, UEFA Champions League bɛɛ bɛtu biara mas ɛyɛ left and right, left and right a ne nyinaa wɔto bɛto mu level. Ɛne the 14 games a this season ɔmo bɔ in all competition pɛ ɔmo kɔ efe Bayern Munich no, ɔmo win games ne nyinaa. Eti wei nso kakra efuro panin a yɛfɛ Vincent Kompany, former coach anaasɛ former player ɛnti mo team a yɛfɛ Man City, ɛne ɔbɔ adwuma yie paa. Ɛnti mo bɔ bɔkɔ a yɛfɛ ɛyɛ kyɛsɛ Bayern Munich no, ɛnti wɔn nso adwuma a kyɛsɛ ɔbɔ mpɛma ɛgya tuatoɔ brutal, ɛnya nsa nketewa koraa. Ɛnti ɔpanin no ɛna da Facebook no so no. Mepatɔ yɛn nkɔ nim na yɛntwa nsɛm a ɔpanin a yɛfɛ sɛ Rooney ɛnso ɛde to twa. Ɛnti ATP yɛn kɔ na ɔpanin a yɛfɛ no ɛyɛ Rooney, ɔyɛ legend. Ɛnti mo team a yɛfɛ Manchester United na ɛnɛ Rooney ankasa wɔsi yɛmfa nto twa sɛ team a na wɔsi aka tema team a yɛfɛ kyɛ sɛ Manchester United ɛ season bi ɔhyɛ 34 goals. Ɛnti Manchester United wɔsi de koko payi paa sɛnsɛn ne wɔtwa sɛ a wɔn wɔ tɛka nsɛm ɛti aka tema team a yɛfɛ Manchester United na ɛyɛ bɔ season de na te sɛ the end of the season yɛnkɔtwa yɛsɛ Rooney ɛsɛ just 34 goals ɛnso wɔ hɔ. Wɔsɛ yɛate ha no yie paa ne mmom no nso wɔde compare this time ɛyɛ players attackers ɔmo si akae ɛnti mo team ɛfɛ Manchester United a ɛsi mu asɛ ne goals na wɔhyɛ yɛ a na wɔyɛ disappointed ɛnti mo de hɔ no asɛ this time around krampo players no ɔmo ntumi nsɛ such a goal ɛnso wɔ team a yɛfɛ Manchester United. Eti wɔsi players ɔmo beef ɔmo squad no, ɔmo beef ɔmo performance, ɔmo lifting up a sɛ bɛ ɔmo nso pɛtimi ahyɛ more goals. Ɛnti mo team a yɛfɛ no Manchester United. Eti wei ɛyɛ mpanin a yɛfɛ Wayne Rooney, wɔn ɔyɛ legend, ɔyɛ top scorer. Ɛnti mo team a yɛfɛ Manchester United ɛna ɔte sansɛm nso ɛreto twa ɛwɔ dwumadie so. Ɛnya nsa nketewa ɛte pɛntɛntɛm so mama mfa nto twa sɛ Chelsea asɔyɛ Nyame yi atom a Chelsea wɔ game against Paul Bako a yɛfɛ ɛyɛ Tottenham. Nyame yi atom a ɛyɛ Sunday na ɔpɛni sɛ yɛmfa nto twa sɛ ɔpɛni a yɛfɛ Enzo Maresca saa game kɔpɔkyena ɛde pɛ to twa na Enzo Maresca se yɛmfa nto twa sɛ masase sɛ mu ɛden ɛde mo team a yɛfrɛ Chelsea sanse ɛnɛ Chelsea ɛkɔbɔ game a na kyɛ sɛ obiara twe yɛn tetateta, obiara twe nta nsisi so saa san sɛ game no ɛnkɔ na wie a Chelsea team no nso bɛtumi agye red card. Wɔsi wɔde team no players no akasa ɛne deɛ red card no ɛwɔ sɛ ɔmo nso atumi avoid san sɛ Chelsea kɔbɔ game na the end of the game bia no yɛbɛte a Chelsea akɔgye red card, yɛbɛte a Chelsea coach akɔgye red card. Ɔmo nyinaa wɔn yɛ involve, eti wɔbia nso santem anasɛ ɛyɛ mentally no wɔbia nfa nhyɛ ntirim sɛ ɛne game no ɛna wokɔ ba a wɔbɛyɛ discipline sɛ bɛ at the end of the day ɔnkɔgye red card ɛnso bɛntumi afa team no. Ɛne nsɛntwerɛfo bisa ne sɛ Na no aberante a yɛfrɛ Liam Delap ɛkɔgye red card na wɔn yɛ akwadaa no ankasa, ɛna wɔsɛ akwadaa no ankasa yɛ aware sɛ before that game ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛne red card no player bia make sure sɛ wɔbɛtumi avoid eti wɔkɔgye red card a ɛyɛ ɔno ankasa. Eti although team no ɛtara kyekyɛ, na mmom player bia wɔmfa nhyɛ ntam sɛ the end of the day sɛ Chelsea kɔpɛ game a, ɛnyɛ agye a wɔn nso bɛtumi agye red card. Eti wei ɛyɛ nsɛm panin a yɛfɛ Enzo Maresca ɛnso ɛde to twa ɛwɔ game a Nyame yi atom atɔ tea ɔmo kɔ akɔbɔ kyɛ mu no, ɛno nsansane to twa on red card no. Eti wei nso yɛ nsɛm akra ɔpɛni yɛfɛ Enzo Maresca ɛnso ɛde to twa. Mepatɛ yɛnto so, Nyame yi atom a on the 7th of November, ɛbɛsi Friday ɛne week bɔbɔko a yɛfɛ FC Barcelona na Barcafoɔ nso pɛ wura mu ɛwɔ Spotify Camp Nou na ɔmo akɔyɛ training kakra, ɔmo akɔ massage massage stadium no sɛ ɛne bibia nso yɛ kama, na supporters nso pɛ wura mu na supporters akɔkyea sɛnsɛ ebi a long time a ɔmo nso atumi ɛtɔ mo nan asi Spotify Camp Nou. Eti ɛne ti Nyame yi atom a on the 7th Barca supporters ɛne players wei ɛyɛ training ɛna ɔmo kɔ akɔyɛ. Eti ɛnya nsankɛtɔ ne week no masa ade no ɛfɛ brutal. Eti Barca supporters ɛne Barca players no, wɔn nso pɛ touch down ɛwɔ ɔmo homeland a ɛno ɛyɛ Spotify Camp Nou no, na ɔmo nso atumi akɔyɛ training na ɛnema nso atumi akama. Wei ɛyɛ nsɛm kakra ɛfiri ɛyɛ team a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ FC Barcelona so yɛ, ɛna mete wɔn nsɛm ɛnso dɛm a ɛwɔ dwumade so. Mame nkɔ Angola na Losky ɛne mepatwo bram kakra na yɛmfa nkɔmmɔ wei ɛnhyehyɛ so. Na Angolafoɔ se ɔmo ɛmpa bɛdi anniversary bi na this anniversary no ɛwɔ sɛ ɔmo bɔ game. Eti Angolafoɔ tɔ mo nsa frɛ ɔman a yɛfrɛ Argentina. Argentina. Yes. Ɔmo bɛ Argent- anyɔnkofa kan si. Yes, ayɔnkofa akansi. Na Losky, nye sika ketewa ɛna ɔman yɛfrɛ Angola ɛtɛm Argentina fo. Ɛyɛ 14 million twelve US dollars ɛna ɔmo tɛm ɔman yɛfrɛ Argentina, na ɔmo sɛ for the sake of ɔpanin a yɛfrɛ te sɛ Leo Messi nti ɛna ɔsɔ ɔmo tua sɛ sika no ɔde ma Argentina. Eti Angola fo ɛna ɛyɛ saa adeɛ no. Ɔmo bɛ bɔ na Angola. Angola man man mu, yes. Oh, okay. Hey, dabe na Ghana yɛbɛtumi ayɛ bi because yɛn yɛ friendly games a yɛbɔ no, ayɛ na yɛn yɛkɔ Yes, yɛkɔ away. Yɛkɔ away. Yɛntumi mmɔ ne kurom ya. Dabi, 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 dabi. Sɛ nka yɛde Messi ɛba Ɛba ha. ɛbi Accra Sports Stadium, Kumasi te sɛdeɛ ɛyɛ Angolafoɔ yie, dabe yi na yɛ Ghana Dabi, yɛbɛtumi dabi, ayɛ bi. Dabi. Ebi ɛnfa sɛ Ghana ɛbɔ against England na Jude Bellingham mo, ɔmo nya Bukayo Saka, ɔmo nyinaa fly from ɛyɛ Na England yɛde wɔn nyinaa to ba Ghana. kurom ya. Baayɛ nyɛ yɛde ni sika. Yɛne yɛkɔtua sika ma wɔn ne asan so akɔbɔ Yes. wɔn kurom hɔ. Yɛkɔtua wɔn ne yɛsa akɔbɔ no hɔ sana. Ghana yɛdeɛ no ɛteɛ. Eti Angolafoɔ deɛ, ɔmo de ɔmo nyinaa, ɔmo de, yes, Messi mu, Julian Alvarez mu, Lautaro Martinez. Ekurom hɔ bɛyɛ dɛ o. Yes, ɛnya asɛm ketewa Ɛhɔ bɛyɛ dɛ paa. Wei history de ma ɔmo. Yeah. Ɛnya asɛm ketewa. Ɛhɔ bɛyɛ dɛ. Yes, eti game no ɛbɛto dwa na yɛahwɛ sɛ ne bɛsi akɔ. Eti wei ɛyɛ Africa, Angola ɛna ɔmo yɛ saa gye ɛnya nsa nketewa koraa. Eti ɛne die anniversary pa so a ɛwɔ sɛ Leo Messi mu touch down ɛwɔ Angola man mu hɔ na kyɛ sɛ game no nso tɛmi to dwa na Messi nso gye ball dan no baako, mmienu, mmiɛnsa. Angola fo den that particular game no, sɛ Angola ɛlose krampa 100 ne krampa mo nfa ho, ɔmo kyɛn sɛ wobɔ against team a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Argentina. Messi nso pɛ touch down nso hɔ. Etuwe ɛyɛ nsɛm kakra efi Angola nso so yɛ pa, ɛna mete wɔn asɛm nso tɛm a hɔ ɛwɔ dwumadie nso nyansa nketewa. Ɔpanin a yɛfɛ ni ɛyɛ kyɛ sɛ ɔpanin yɛfɛ European mɔrum sɛ yɛmfa nto dwa sɛ ɛnɛ Manchester United team no, wɔsi asomdwe no deɛn, wɔsi unity nso wɔ team no yie papa. Ɛnɛ south pɛyin party ne obia nso a good mind a wɔtim sɛ obia nnɛ sɛ wosi training ground a, sɛ wokɔ dressing no, obia seresere. Wɔtim sɛ Manchester United team no, wɔsi mu ayɛ akɔno sɛ nkyena ɛne obi ne akyi official. Wɔsi ɛnɛ yi sɛ wokɔ mpanimfoɔ, management, support pɛyin party no ɛna technical team de, wotim sɛ yes, nka mo mpaani. Wɔsi Manchester United team no sɛsɛ emu ayɛ den. ase. Enti wei yɛ nsɛm kakra a ɔpanin a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Ruben Amorim nso de to dwa. Wɔse game against Nottingham Forest deɛ nti a wɔn wɔ confidence sɛ Manchester bɛtumi awin that game no ɛyɛ this particular unit no a seesei wɔ team a yɛfrɛ Manchester United no. Enti wei yɛ ɔpanin a yɛfrɛ Ruben Amorim ɛna ɔde sɛ nsɛm yɛto dwa mede wɔ asɛm no nso de ma wo ɛwɔ dwumadie so ɛnyansa nketewa. Enti pii yɛnkɔe ma memfa nto dwa sɛ ɛnɛ team a yɛfrɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Liverpool team no ɛne Liverpool team de mu ayɛ den Enti ɛmɔ mo na ɛne mo pay a yɛfɛ wura no ɛyɛ Gravenberch akora yi kɔ brɛ ɛne wa start training ɛnti mɔ Liverpool team no nyame yi adum a game a Liverpool ɛbɔ against Aston Villa abante a yɛfɛ ne ɛyɛ kyɛsɛ yɛfɛ ɛyɛ Curtis Jones a wɔbɛtumi awi amix saa game no ɛna Alexander Isak a ɛnso bɛtumi amix saa game no na mmom no abrante ɔba ɛyɛ aberante a yɛfɛ ɛyɛ Gravenberch ɛna sɛsɛ no wɔsate training ɛnti mo tim a yɛfɛ Liverpool tim no a ɛyɛ like sɛ na wɔtwa wieɛ wɔbɛtumi bɔ adwuma ɛnti ma Liverpool tim no you never walk alone. Sɛsɛ deɛ ɔmo tim no emu ayɛ de yie paa nyansa nketewa etue ɛyɛ Liverpool tim no ho nsɛnsɛm kakra efiri paa mete ho nsɛm no ɛnso ɛreto twa eti pii nkɔe ɛni ma mi nfa nto twa sɛ Na no El Clasico retɔ dwa, na El Clasico mu nsɛnsɛm masa na ɛnyɛ nsɛn ketewa. Vinicius ɔmo kyɛnyi no masa, ɔmo kyɛnyi Vinicius na akoa yi koko apan kyɛ sɛ ɔkɔ ɔtoto ne nsa ɔkasakasa ɛna a na memeyɛ akɔda dabi o na wo nsa bi Alonso wo paa kyerɛ sɛn meme Vinicius memeyɛ akɔda na ɛnɛ yɛbɔ this particular big game against MC Barca na wokɔ kyɛnyi player me na wokɔ akɔ kyɛnyi me eti na no koko pa yie pa eti after game no na wotim sɛ afei deɛ aberante no akoma atɔ deɛm kakra eti ɛno a ɛne se sɛ ɔno panin a yɛfɛ Xabi Alonso nso kɔyɛ a wɔde akyɛw pa kyɛnkyɛnkyɛn nso kɔmɔ panin a yɛfɛ Xabi Alonso eti Vinicius akɔpa akyɛw ɛne mistake a Ɔyɛɛ yɛn nnanom nsɛnsɛm a ɔkeka no sɛ sɛ ɔkɔpa akyɛw sɛ ɔpanin a yɛfrɛ Xabi Alonso nso mfa nkyerɛ bi nsi biem akwadaa ɔto nso gu nan so anaasɛ ɔgya nan gu nan so a yɛpepa yɛntwa ɛto panin a yɛfrɛ Xabi mpepa na ɔmfa nkyerɛ bi nsi biem adaplaka. Ɛti wei ɛyɛ nsɛm kakra Ɔpanin a yɛfrɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Vinicius nso de kɔma coach a yɛfrɛ Xabi Alonso. Wei ɛyɛ nsɛm kakra a ɛfiri ba mete wɔ asɛm no nso de ma wo ɛwɔ dwumadie so a ɛnyɛ nsa nketewa. Ma menkɔ Chelsea once again. Ɛnɛ report ɛpa sɛ Chelsea mpanimfoɔ wɔn nhyɛ da ɛnyɛ happy ɛde ma ɔpanin a yɛfrɛ Enzo Maresca no performance no ma sɛ ɛtɔ da a ɔwini game baako na wɔn nso baako na ɔkɔbɔ draw baako. Enti ne mpanimfoɔ se yɛmfa nto dwa sɛ Lancet ne performance no nyɛ ɛnyɛ bad, nneɛma kɔ yie paa ɛnso tema no. Enti ɛnɛ yi deɛ wosɔ performance no a wɔn nhyɛ da ɛnyɛ happy saa. Enti wɔn lift performance no sɛ kɔsi paa deɛ a the end of the season wɔntwa panin a yɛfrɛ kyɛ sɛ Enzo Maresca ɛyɛ Chelsea mpanyinfoɔ no nso bɛtumi asake no. Ɔse last season ɔgye Conference League ɛna ɔgye ɛyɛ kyɛ sɛ FIFA ɛyɛ Club World Cup no. Afei dɔm twam sɛ Carabao Cup, UEFA Champions League no ɛna Premier League at least ɔbɛtumi agye baako ɛtɛmɔtɛm a yɛfrɛ Chelsea ne mmom no hawa performance ne se kɔ no antene ɛnhu sɛ ɔpɛne no nso bɛtumi agye. Ɛtue ɛyɛ nsɛm kakra a ɛfiri Chelsea asɔyɛ ɔno panin a yɛfrɛ Enzo Maresca nso asɔyɛ ba ɛna mede wɔn asɛm nso dɛm a ɛwɔ dwuma no so buga onipa nie ɛyɛ da Facebook no so Losky na no abɛtena saa kwan na adeɛ no biom na no after A Classico. Okay. Yes, on say A Classico to dwa on Sunday, right? Yeah. Yes, eti after Sunday no Monday. Ɔmo ma Barca players in break kakra. Okay. Sɛ obi ankɔ gyina home. Ah, onua woboa straight to Italy. Ɛhɔ na ɔkɔgye n'ani. Wɔde girls mmienu kɔɔyɛ. Okay, na ɔmo nsa ne nan nan ho saa no. Yeah. Eti Lamine Yamal ɛna da Facebook no so. Akwadaa yi panyin ani gye o. Yes, ani gye ne da papapapapa. Ɔsɛ wɔn ti sɛ dogo bi nua bɛkɔ akwadaa wei. Yes, ɔkɔ Milan. Sɛ wɔ sika, sika na ɛkyerɛ deɛ ɔsɛ wɔyɛ. Yeah, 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 ne nukurɛ. Oyɛ sika de sika na ne control. Oyɛ sika na control. Yeah, sika na mo sika no. Ɛwɔ So from Spain to Italy. Yeah. Ɛhɔ na ɔkɔ gye n'ani. Ɛhɔ na ɔkɔ gye n'ani. Hey. From Spain to Italy. Wow. Yes, Lamine Yamal. Akwadaa wei deɛ sɛ wɔn te sɛ ɔdugo bi nuabo bɛrima. Ɔno deɛ deɛ ɔpɛ biara no ɔbɛyɛ. Nti na no wogye tim sɛ ɔkɔgye n'ani paa. Ɛsɛ nyɛ asɛm ketewa koraa. Okay, nti afutuo na mode ma no nyinaa Oh, ɔnya wɔn deɛ ɔnya masa. mfae. Ɛne gye no a. Okay. Moma no nye n'ani ɛ. Yes. Moma no nye n'ani Ɛno sɛ bi ɔsɛ ma menyi ma na adaka mu ɔhye. Eh, adaka mu ɔhye. Ah, mama nye m'ani. Eh, Yamakye dede wɔ nnwom bi ɔsɛ moma menye m'ani. Eh, nti moma no nye n'ani. Eh, Sɛ mpanyinfoɔ sɛ sɛ ɛɛ sɛ akɔkora sɛ ne to sa a ɛkɔ Ɛkɔ mmeranteɛ mmeranteɛ deɛ deɛ mu. mu. Yes, nti Nti yɛnim sɛ yɛyɛ mpanyinfoɔ sisi a mo na mo gyina so wo ne buga se mo na mo gyina so nti mo na mo yɛ nneɛma. Ɛsɛ wo deɛ na abayɛ deɛ mu wɔ hɔ. Oh yɛ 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 asaba mo di. Ɛna ɛsɛ ɛna ɛsɛ ɛbɛhyɛ wɔ animuonyam kama. Ah mo nyɛ mo nyɛ adwuma no. Yɛbɛyɛ ahyɛ wɔ animuonyam kama. Ah mo mo adwuma. Nti deɛ tiɛ no. Ehu o. Yes, ehu paa. Eti Lamine Yamal ɛna ɛda Facebook no so no, na no wɔn fa nti ako after El Clasico wɔkeka n'adwene ɛkyerɛ panin a yɛfrɛ no Dani Carvajal na wɔse dabi anigye wei deɛ wɔse mene kɔ Milan ɛwɔ Italy na mekɔgye mo ani kama. Eti wɔkɔgye n'ani kakra ɛna ɛda Facebook no so na ɛnya nsa nketewa kɔ Lamine Yamal ɛnso no mepatwɔ fadeɛ ka toto nkyɛ na mede sie na ɔpanin nso atumi atoa so ma menkɔ Liverpool asoyɛ na ɛne Liverpool asoyɛ mu ayɛ den ɛntɛm ɔpanin a yɛfɛ ane slot ɛne deɛ wotim sɛ yes Liverpool team no ɔmo performance ɛyɛ abysmal performance na ɛne ɔpanin a yɛfɛ kyɛ sɛ ane slot nso de to dwa na ɛne sɛ sɛ amanfoɔ de bi ɛde ɔmo nsa ɛtrɛtrɛ pɔn sɛ ah papa yi ɛsɛ adwuma ɔyɛ kwampɛnhyɛ nsoɔ no bi kɔ last season sɛ wotwa no team no wɔ hɔ dada enti ɔba ɛna sɛ biribi nso tumi ayɛ set no mpanin a yɛfɛ and slot nso bɛyɛ adwuma. Afei yɛse wɔ starte flesh na sɛ players wɔn na yɛ recruitment no wɔn na ɛdɔm kɔ nso tɛsɛto anaasɛ pre-season wɔn na ɛdɔm kɔ yi ne nti ɔnkɔ starte mmiɛnhwɛ a wɔtumi sɛ performance ɔmpanin a yɛfɛ slot ɛɛdinadina ɛyɛ tiri ha adwen ɛne dɛme ɛɛtetene sɛ sɛ ɔmpanin a yɛfrɛ no ɛte sɛ slot ɛyɛ sɛ last three games a wɔnhwɛ Liverpool mfa mpanimfoɔ ɛnso no bɛtumi atra ase na ebi a kyɛ sɛ mutual concern ɔmo nso atumi na party ways no ɛtumi ɛyɛ nsɛm kakra ɛfiri slot Liverpool team no ɛnso so yɛ paa mɛte ho nsɛm no ɛnso tema o ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsa nketewa Kylian Mbappe ɛnso akɔgye ɛyɛ kyɛ sɛ golden boot no ɛma nneɛma nso tumi yɛ kama. Eti Mbappe after say the last time a team a yɛfɛ Real Madrid player nso tumi gye golden boot no ɛyɛ the year 2014-2015 time a tɛntɛn no panin a yɛfɛ Cristiano Ronaldo ɛna tumi gye that particular award no ɛne Kylian Mbappe 2025 a wɔn nso atumi akɔkyi ama nneɛma nso atumi akama ɛnya nsa ketewa te Kylian Mbappe ɛna ta Facebook no so no eti piasana na fa video no to so na yɛmfa nto dwa na ɛne Erling Braut Haaland sɛ yɛmfa nto dwa sɛ ɛnɛ wɔnya Real Madrid team no a wɔbɛsi akan ɛda mu ɔmo sɛn sɛ Real Madrid na wɔsi akan ɛda Man City ne next ɛyɛ Madrid etuwei ɛyɛ aberanteɛ fe Erling Braut Haaland nsɛm kakra wɔn nso de to dwa no ɛna mede wɔn nsɛm nso dɛm a ɛwɔ dwumadi so ɛnya nsa nketewa eti lɔski ma yɛnti sound kakra na yɛntwɛ ɛtim a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Raja ɛyɛ Casablanca wɔn ne bobo kwantefoɔ wei no ma me na yɛntie sound ka memfa nsie ɛyɛ tim a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Raja ɛyɛ Casablanca wɔn ne bobo ko a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ ɛɛ work of Morocco nso te pɔni na ɛnya nsɛm ketewa koraa na no tim sɛ yes na ano ɔden na game no ɛkɔ ɛne goalless obiara ntumi anhyɛ bi na supporters no na ano ɔden paa. Eti yɛnhwɛ na yɛmfa ntoa so nso ɔsan sɛ ade no okay. Eti deɛ Chetloski wei ɛyɛ Morocco. Ɔmo game, ɔmo Classico. Yes, yɛfrɛ no Derby, Derby Casablanca. Yes, Derby di Casablanca. Ɔmo Classico no. Yes. No. Ɔmo sɛ Classico bi kurom no. yi a, Kɔtɔkɔ ne Hearts. Yes, Kɔtɔkɔ ne Hearts. Yɛde yɛ sɛ ɔmo bɔ kuro bi ankɔ. Supporters yi, ɔmo nkɔ. Yes, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ti Africa football no. Africa football. Nipa paa wei de, aborɔfo no deɛ na abia o. Yes, Raja for no, Raja against WAC of Morocco. Ɛkɔ ne goalless loss ko, bi anhyɛ bi. Ɔmo ma football no yɛ akɔnɔ. Bi anhyɛ bi ti sɛ Kɔtɔkɔ ne wem kɔbɔ na sɛ ɔmo hyɛ Kɔtɔkɔ a, lɔski ɛnyɛ news because nkɔfɔ ɔmo aprepare ɔmo very well. Football no deɛ, Morocco fɔ, ɔmo ani abere paa. Ɔmo yɛ football. Yes, ɔmo yɛ football ni papapa, nyɛ na asɛm sɛ ketewa. hwɛ nneɛma a ɔmo yɛ no stadium Yes, hɔ. before the game wei no. yɛntumi nyɛ bi wɔ kurom ya. Wokɔ ya ne he, yɛni bi mpo. Sɛ yɛgye trophy, yɛbɔ trophy cup koraa na yɛde trophy ne ma the team no koraa. Oh. Hwɛ nneɛma a yɛyɛ. Celebration basaa. Celebration, hwɛ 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 hwɛ. Celebration Hwɛ, hwɛ. basaa. Wahu deɛ ɛkɔ so. Yes, ano ɔden papapapapapa nti woyɛ Moroccofoɔ no. Yes, anansɛm na ne kɔtɔba memfa nsi na membɔ aboafo nso na montoa so mfa mfiri no. Eti deɛ yɛteɛ no, na ɛnɛ yi deɛ yɛanya ka kyɛw sɛ ɛnɛ ano consultancy firm sɛ ɔmo aba ama sesia no, ɛnɛ yɛn nkratasɛm no ɔmo a ɛnɛ yɛ ɛnso ntɛm ayɛ san so yɛ kar sɛm, ɔmo a ɛnɛ sesia ɔmo di wo dwuma ɛnso ntɛm ayɛ. Nti ano consultancy se ɛne bi a passport ne kura no ayɛ data, ɔpɛ sɛ ebia ɔyɛ printing foforɔ a, ɔmo nso pɛtumi ayɛ ɛnso ntɛm a ebia woni passport afei ɛna ɔpɛ sɛ ɔyɛ new one no ɛnso, ɔmo nso pɛtumi ayɛ ho adwuma ɛnso ntɛm a mepaakyɛw ne birth certificate a wɔn bɛyɛ ɛnso ntɛm a o Ghana card na ɛnɛ wokɔ yɛ no, ebia o Ghana card no te sɛ ayɛ data, ɛnɛ yi asɛ correction bi ɛwɔ sɛ wotumi yɛ etu nso bɛtumi akɔ ɛyɛ ano consultancy firm no na ɔmo atumi ayɛ ho adwuma ɛnso ntɛm a business certificate no ne nyinaa, ano consultancy firm ɛnso yɛ ho adwuma. Ɛnyɛ nsa nketewa sɛ dwena ase na sɛ ɔma composer after Adom Co store ɛna wobɛhu ɛyɛ ano consultancy firm no. Mɔm yɛmfɛ ano consultancy ɛwɔ 020 0202 81 70 73, 0202 81 70 73. Yɛne ano consultancy ɛnso ani nkɔmmɔ ɛ. Ɛne akuafo nyinaa, mekamfo Famak Agrochemicals ɛnso dama o. Mepakyɛ sɛ wopɛ ɛyɛ zolo machines a ɛyɛ chargeable machines, wopɛ matabi machine, mepakyɛ wo ɛyɛ machine type biaa, ɛyɛ Famak Agrochemicals ɛnso wɔ bia. Mekamfo ɛnso dama o. Ɛne poison type bia wopɛ ɛnso de kɔboɔfo so sɛ bɛ ɛmoa no a ɔmo ha ɛkyɛ sɛ nnɔbae no ɔmo nso ɛbɛtumi awu no, ɛyɛ kyɛ sɛ Famak Agrochemicals no ɛna mekamfo ɛnso dama o. Sɛ wopatuo ɛnso tapo sɛ nwo no a yɛfɛ weedicide a, ɛnso no ɔmo tɔn bi. Ɛne mepaakyɛw pii, ɛnɛ sɛ wopɛ boot a, wopɛ gloves, wopɛ nose mask a, wopɛ cutlass, ɛno ɛyɛ second ammonia, wo nsa bɛtumi aka bi. Mepaakyɛw, wopɛ biribi sɛ ɛyɛ cabbage seed a, wopɛ watermelon seed, wopɛ green pepper, mepaakyɛw aba bi a wopɛ bia no, wo nsa bɛtumi aka bi. Fertilizer no nso, ɔmo tɔn quality liquid fertilizer ne nyina no, ɔmo ɛtɔ mi. Mepaakyɛw, machines no ɛho spare parts nyina no ebi nso ɛwɔ hɔ. Mepaakyɛw, cycle a bɔtɔ no a yɛde hyɛ abom ɛnɛ net yɛde gu ɛmo so no ne nyinaa, Famak Agrochemicals ɛnso ɛtɔ mi. Mɔmeyɛ ɛmfa ne ɛwɔ 0548 24 73 21, 0548 24 73 21 ɛna 0553 69 38 35 a wɔne Malcolm Plaza ɛna di ntwa mu ɛnso ɛwɔ dwenase na sɛ ɛyɛ sɛ anwam kwantempa nso a, mepatɔ plakese ɛne yi sɛ adeɛ sa na wopɔn kɔ fie a, ɛwɔ sɛ wonya mpaboa a wobɛtumi adwa nso. Mpaboa no ɛnkyiri nsuo, mpaboa ɛyɛ quality, wotim sɛ yɛ sene brand no ɛwɔ so yie paa. Ɛtumi mepatɔ sɛ wopɛ this all type of 3% ɛyɛ plakes ɛna mekamfo ɛnso dɛm a mpaboa no ɔmu asɔɔto asɔre ebi a kyɛ sɛ brand no ebi a popɛ ɛyɛ Polo brand a, ɔnsa bɛtumi aka bi. Wopɛ Lacoste, wopɛ Tommy Hilfiger, wopɛ Calvin Klein, sanso New York, Quicksilver, mepatɔ all type a ɔnsa ɛbɛtumi aka bi. Mepatɔ slippers ne nso ɔwɔ Adidas, ɔwɔ Nike, ɔwɔ Prada, sanso Skechers ɛne Lacoste. ɛkɔ soro. Mepaatwo pii, wokɔ plaki so a, ɔnsa ɛbɛtumi aka bi. Na deɛ nie, ɛne sɛ wotu akɔtɔn anaasɛ yɛtɔ no maako maako no, wokɔ no a, ɔnsa bɛtumi aka bi. Ɛyɛ nation one delivery, baabi a wɔ bibiara, sɛ baabi a wɔ a wopɛ bi atɔ no, mepaatwo, fɛ number no a ɛyɛ 0553 83 26 67, 0553 83 26 ɛyɛ 67. Ɛnɛ sɛ wokɔ Dwunasa New Market wɔ a store number 32, ɛna wobɛwo ɛyɛ plakis. Mekamforɔ ɛnso dama o. Mepatɔ Ɔpapa Kristi Cosmetic and Spiritual Oil se ɛne banasoyɛ ɛne diatie ne nkuru deɛ ɛyɛ ɔbaa pɔn, ɛna wokɔ wotim sɛ yes, nku no ɛyɛ papa. Na adeɛ baako a ɛyɛ me fɛ kora mpo sɛ ɛnɛ sɛ wokɔ ɔbaa pa so yɛ a, ɔbaa pa anim te ne nneɛma. Me sɛ adeɛ bia nku deɛ, nku bɛn ɛna wopɛ? Ɛne kɔ Ɔbaa Pa Kristi Cosmetic and Spiritual Oil, ɔnsa pɛtumi aka bi. Nku no bi te sɛ ɛyɛ Fair Lady, ɛyɛ Skin Doctor, wopɛ ɛyɛ Gold Leader, ebi nso hɔ. Wopɛ nku bi sɛ yi 45 lotion. Mepate, nku bɛn na wosra? Ɛyɛ Ɔbaa Pa so yɛ. Mepate, perfumes no nso bɛma so wopɛ abɔnten a, ɛyɛ mo favour ne nkɔ soro, ɛyɛ mo ho anyi hwam. Mepate, ebi a perfumes bi te sɛ ɛyɛ Zero Man, ɛyɛ 24K, wopɛ Matalot, wopɛ bi sɛ ɛyɛ Rich Man, wopɛ Hamra, sanso Hayati, wɔn nyinaa ɛyɛ perfumes a ebi wɔ ɛne deɛ akeka deɛ aka nyinaa nso ebi nso. Mepatɔ, spiritual oil bɛma wote asase so a, me nua baa, me maame, ɛyɛ bɔ ho ban. Eti spiritual oil no ɛyɛ kotɔ bi nanso na fa bɔ ho ban. Ebi sɛ Florida water, rose water, back to sender, 777 powers no, body six flowers a ebi nso hɔ, ɛna arona ne nyina no, ɔnsa bɛtumi aka bi. Ɔwɔ midnight wiem nyina no ɛnso ɛyɛ spiritual oil a kyɛ sɛ ɔredi wo dwuma. Mepatɛ, wopɛ incense a, ɔnsa bɛtumi aka bi, all colours a, ɛna wopɛ ɛyɛ sɛ candy nso a, ebi nso hɔ. Mepatɛ, boxers ɛna te sɛ singlet ne nyina no, Ɔpaapa Kristi ɛtɔ mi. Mɔm yɛnkɔ Malcolm Plaza. Ɛyɛ 0556 87 88 98 a 0556 87 88 98 ɛna 0534 34 29 70. Wɔne Ɔpaapa Kristi nso ani nkɔmmɔ. Mepatɔ, Malcolm Plaza, ɛyɛ dankuro no ma ɛyɛ Tetelesta, ɛna mekamfo nso ntɛm a mepatɔ. Mattress bɛn ɛna wopɛ? Mattress type bɛn ɛne mattress bi a ɛwɔ asase so? Ɛyɛ Tetelesta. Ebi a wopɛ home use mattress, ɛne mu a mu si hotel, mu a mu si fie, ɛne ebi yɛ atamfɛw ɛdo aba kurom a wopɛ baabi nso atumi atɔ mattress. Wopɛ pillow a, ɛyɛ Tetelesta. Eti sɛ wopɛ queen size, wopɛ king size a, wopɛ double mattress, wopɛ double bed a, ɔnsa bɛtumi aka bi. Wopɛ plastic chair, ɔnsa bɛtumi aka bi. Office chairs nso hɔ, ɛna folders, ɛyɛ chairs, nkonnwa no a ewia ne abubu mu ɛde atoɔ no, ɛno nso ebi nso hɔ. Student mattress ɛhɔ a, ɛna yɛn nua mmaa ne yɛn nua mmarima yɛwɔ faase mu a wɔn kɔ ɛsɛs no hɔ no bia nso kɔtɔ mattress. Onya ntɔ wo deɛ, mepatɔ, kɔ Malcolm Plaza. Wɔn nko ara na ɛtɔ mattress nso hɔ ɛwɔ Dwenase na sɛ Anwam kwantempɔ no so a, ɛyɛ 0546 88 91 11, 0546 88 91 11. Wɔne Tetelesta nso nti nkɔmmɔ. Nyame yi adom a, wɔkyena ɛyɛ Saturday. Mepagya yie, ɛna woyɛ birthday party anaasɛ dwumagye bɛyi ɛna wodi a, sɛ wopɛ canopies, wopɛ nkonnwa, wopɛ sound system ahohoɔ ɛba fie, ɛwɔ so mu dan nti, wopɛ mattress a, ɛyɛ wɔ Fire Support, ɛna mekamfo nso ntɛm a hɔ. Nyame yi adom a, ɔkyɛ games nso hɔ ɛne nnɛ. Nyame yi adom a, ɛyɛ coming center nyinaa, enti DSTV center nso tuatwa line. Ɛnɛ wotɔ nneɛma na kyɛ sɛ wo so no wohwɛ bɔɔl. Ɔfa yɛ number no ɛyɛ 0244 92 12 75, 0244 92 12 75. Ɔwɔ Suhuma main gate a ɛna ɔbɛn wɔ Fire Support. DJ Sami, DJ Koko ɛna DJ Kobi, wɔn ɛne DJs ɛde ma Ɔfire Support a te sɛ ɔmo bɔ adwo yi paa. Ɔmo carpet sei, ɔmo sɛ ɔpɛ sɛ wosiesie wo dɛm a, ɛyɛ ɔmo carpet. Wopɛ wallpaper, wopɛ curtains, wopɛ fan, wopɛ brass, wopɛ mop a, ne nyinaa ɔmo carpet nso wɔ bi. Mepakyɛ ɔmo carpet si ɛne yi ɔwɔ akonnwa bi a wɔkyerɛ pa ɛyɛ modern na saa akonnwa no yɛ pampe sɛ ebia wokɔ baabi a akonnwa wobɛtumi adɔ akonnwa no na wode ahyɛ wo bike mu tu a na wayi wayi pump na wɔpɔmpe akonnwa no mesi emu tena den. Ɛnyɛ nsɛnketewa, mo carpet ɛna mekamfo ɛnso dɛm a ɛti kɔ na kɔkyi saa akonnwa no bi. Wotem sɛ ɛyɛ kama yie paa, ate no afɛ, ɛsan so quality. Ɔwɔ wardrobe, ɔwɔ table, ɔwɔ center table, bedsheet nyinaa no ɔtɔ bi ɛnso ɔnom a ɛnyɛ nsɛnketewa. Sɛbi dwena se Malcolm Plaza wɔne ɔbaa pa kɛse ɛne Tete Lester ɛne wɔ faako. Mɔmyɛmfɛ amo carpet ɛwɔ 0243 22 99 24, 0243 22 99 24. Yɛne amo carpet nso mpɔ nkɔmɔ yi na biribiara nso ntumi yɛ kama ɛmfama yi. Mr The Experience Dos Santos Alvaro Pereira ɔbe Robert Losky. The sport professor. Na ɔne mpapam ne ma ntoa so. Ma yɛn na wase waturo fire papapapapapapapa. Latest and update ɛwɔ amanfo kuro so ɛna ablante na yɛ ho adwuma ɛde ama yɛkɔ na Bugatti. Yes, ɛnɛ ɛyɛ Fiada, Kofi atena ase nti yɛkɔ na ɔno nso no baabi a ɔredi ne nkɔm afa no na yɛahwɛ baabi a ɔde ɛfɛ. Yɛgu so ɛwɔ atwɛnyɛ mu, yɛhwɛ sɛ mpanyinfoɔ no nso bɛtumi abɛka yɛn nsa na yɛne wɔn adidi nkɔmmɔ. Buga. Yeah, let's keep on. Yɛakɔ ama nane aba. Yeah, yɛakɔ aba. Sure, yɛakɔ aba. Yes. Yɛwɔ sɛ ɛba ne sɛ bɛdi nkɔmmɔ kakra. Oh yeah. Ɛwɔ videos a na yɛ trend wɔ ade ne so no, wotumi sɛ Masa. yɛwɔ asɛm bɔ ne pɔ. Ghana football. Yɛwɔ asɛm bɔ ne pɔ paa, Losky. Abibile mu ha ya o. Oh yes, Africa. Africa ha ya. Nnipa a ɛgu stadium mu hɔ no, uncountable. Uncountable, yes. Dabɛ yi na yɛn clubs ne bɔ a yɛbɛnya bi apart from yɛn national team Blasters? Yɛdeɛ ne deɛ ɛbɛkyɛ. Ɛbɛ take a lot of time. Sɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts bi bɔ na stadium abɔ ma na yɛn ho phobia colours, fabulous colours yi, Kɔtɔkɔ colours yi sɛ ɛbɛkyɛ. ɛgye ahim. Ɔwɔ sɛ nka obiara timba Facebook na nka ɔbɛhwɛ saa de wei kɔs Losky ɛbɛyɛ den. Raja ɛne WAC of Morocco, Losky. Nnipa egu stadium hɔ no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn a football no yɛ Football no yɛ akɔnɔ too much na ɛnyɛ mo ho sɛ Kɔtɔkɔfoɔ no kɔbaa no, ɔmo se saa stadium announcer no ɛsɛ ɔteɛ mu a sɛ na supporters no si ɛteɛ ɔbɛka sɛ stadium no ebu agu mu so. Nti ɛnyɛ adwuma ketewa, nti yɛbɛkɔ so a alose wɔ abere a yɛbɛkɔ North Africa hɔ no. Ɛbɛyɛ den. Yɛntumi ne ɔmo mmɔ. Ɛbɛyɛ den. Yɛntumi sɛ players no bɛyɛ ɔmo na ɔmo kasa, ɔmo bɛka kyerɛ sɛ bra yɛabrɛ hɔ papa. Oh yes. Adwuma no yɛ den. Eti five goals nom consider nkwa da ketewa bi. Hwɛ JS Kabylie de ɔmo de yɛ Wia Gold Stars. Ntumi ne ɔmo mmɔ. Ɛden. Nti Oski, yɛwɔ adwuma yɛ. Yɛwɔ asɛm bɔ ne yɛwɔ pɔ asɛm bɔ ne pɔ brutal. Kɔ nnɛ Hakim Ziyech na ɛsɛ asan n'aka ho yi. Ɛn sɛ ɔmo san ne player ɔno abɔ West Ham na Feghouli ɔno nso kora so so aso ba. Te ɔmo league ne deɛ ɔn sɛ debi ɔmo na ɛgye. Oh yeah. Ɛɛ de bia yɛbɛbɔ Champions League ne CAF Confederation Cup no na ɔmo agye. Either sɛ Egypt clubs ni bi na ɛgye ɛkɔ Morocco. Yes, wɔn bɛkɔ so agye kɔɔso mu ɔden kɔbusa yi bɛgya wɔn mu wɔn asoso esi ansa na game no kɔɔ so. Lɔski yɛ den. Lɔski, maame, take this opportunity na nkyia No Shaking. No No Shaking. Shaking. Na afei Bakayoko ne Lerus, Lɔski, wɔn abie mu wɔ hɔ paa. Yɛ mo nkɔmɔ kakra, Lɔski. Na okɔ Liverpool a sesa yɛ hu o. Liverpool. Yes. Liverpool. Liverpool. Slot. Ɔn the last time na me ne wo di nkɔmɔ bi sɛ ɛyɛ coach no a yɛfrɛ no sɛ Jurgen Klopp na adwuma a ɔbɛyɛ too hɔ na ɛboa owura Slot anaasɛ ɛyɛ dɛn na ɛkɔ so wɔ team no mu. Mebusa wo ma wode nsɛm bebree ne baeɛ, but still na nneɛma nkɔ yie. Lɔski, mekura no for now. Lɔski, mɛka sɛ Klopp bɛyɛ bi deɛ, bɛ Lɔski, ɛnyɛ common sɛ obi first season otumi ɛgye a Premier League title. Klopp ayɛ adeɛ, ɔhyehyɛ team ne to hɔ deɛ, but ɛnyɛ common. Lɔski, wohwɛ abakɔsɛm mu a, for the best six seven coaches pɛ ɛna ɔmo first season ɔmo atumi agye title deɛ ɛhyɛ ɔmo nan so. Nti Lɔski, yɛhu bi yɛtumi asɔ kɛse obi wɔ so wɔntumi amfa anye. Nti ɛnyɛ common saa no. Still Lɔski, ɔbɛn ne nso ɔboa bi, ɔboa bi, wote aseɛ? But deɛ nti a ma bɛɛ deɛ abɛda no so ne sɛ the kind of players a ɔtɔɔyɛ no na ɛdɔɔso na Players na ɛdɔɔso ɔtɔɔyɛ no. na ɛdɔɔso, nti akɔyɛ sɛ biribiara sesa. Biribiara sesa, nti afei na ɔbɛkɔ new direction. Nti Lɔski, ɛbɛma no abrɛ baabi adu de bɛhia adaptation because Lɔski, nam yɛ adoma ɔne Aston Villa. Ɛno nso nyɛ game ketewa. Sese ohun sɛ players na ɔtɔɔyɛ no wɔanya ne yie. Lɔski, players no deɛ, ɛno ara na onyaayɛ no papa ɛwɔ mu a, because lɔski, sɛ wofa from Wirtz na ɔfa no na sɛ ɔkɔ Bundesliga, lɔski, na player of the season, Bundesliga ɛbɔ wieɛ no, ɔno ne yɛyi ne sɛ player of the season. Wɔyɛ adeɛ paa. Nti sɛ ɔbɛ Liverpool, lɔski, wɔn da bɛka sɛ ɔnyɛ player papa pàtó ati aseɛ. Yɛbɔ season nyinaa wieɛ no, Germany wɔ no, ɔno yɛ kaa sɛ ne bɔ no bɔ sɛ ni. Nti wotɔ na obi an complain. Lɔski, wɛ Isak. Ɔyɛ fine player. Fa adwuma ɔyɛ wɔ Newcastle, lɔski, nyɛ adwuma ketewa. Ɔno kora de, na ɔwɔ English Premier League ni mu. That's the problem. Ɔno ade baako affect ne sɛ pre-season wankɔ bi. Ese kura ɔsɛ so pra. Ɔsɛ pra. Nti ɔno deɛ, lɔski, ɔbɛbrɛ, ɔbɛbrɛ. To hwɛ Rooney, Rooney aka sɛ deɛ nti ɛma no brɛ ne sɛ pre-season na lɔski wankɔ bi no, ɛna ama no struggle. Lɔski, aside ɔwɛ Gilmado a, no, sorry, Jeremy Frimpong na ɔn sɛ wohwɛ the days ɔbɛn Leverkusen, lɔski, adwuma na ɔyɛ no ne nyɛ adwuma ketewa. Eti bɛyɛ de no kasa akwadaa wei ba Liverpool na ɔba bɛ flop, lɔski. Secondly, hwɛ Milos Kerkez a wohwɛ left backs a na ɔmo yɛ adeɛ pa, ɔbɔ ne mɔfa Kerkez, lɔski, he wasn't a bad player. Ɔbaa na ɔmo sɛ ɔde Robertson akɔkora atena akyire na akɔda yi mmra bɔn no nso baayɛ a, adeɛ ne nfa. Lɔski, ebe hia time, wote ase, because ɛtɔ da bi a, lɔski, bɔɔl no ɛyɛ gambling. Wotumi tɔ player bi ne first season na afa. So o ni sɛ ɔsɛ Liverpool fans no ɛ calm it down? That's how it is. Ɔsɛ ɔmo calm it down na ɔmo nhwɛ de kakra, because lɔski, ɛnyɛ common sɛ bɔɔl no tɔ player no bɛyɛ na afa o. That's sanni mi hu bɔɔl o, ɔn sɛ wotumi tɔba na onya ne saa ta na ɔtɔba yɛ na ana afa. If lɔski, big stars kora na yɛ ti ɔmo din de bia no, ɔmo first season po bi wɔ hɔ a ɛnfa. Baako yɛ sɛ lose no ɛyɛ ayɛ too much. Oh, lose no yɛ, it's part of football, but lɔski, last week ɛm sɛ Carabao Cup na o lose yɛ no, for bɛbɛ 10 players ɔmo yɛ starters wa start yɛ ɔmo bɛn ne mu hu ni sɛ, lɔski, sɛnea na Liverpool si struggle no, ɛnka wɔn fa the best players nyɛ dɛn ɛnfa wɔn, because o nnɛ yie. Nneɛma nkɔ yie. Nneɛma nkɔ yie, nti o deɛ fa bɔ ne fa win ne fa san so nyɛ fans no back biem. But still nana sɛ wawe ni aa sɛ ne ho atɔ ne bi saa, ɛna ɔdrop key players no de ɔmo mu nya bi mɔkɔ bɔɔyɛ. Third keeper ɔde da pom, lɔski, player dodoɔ naa nya bi mɔ, but ɔsɛ mo nkɔbɔ, ɛna ɔsan so kɔ lose. Nti lɔski, mihu ni sɛ Liverpool deɛ, analyst, lɔski, ɔmɛ struggle yie. Na reporter mi sɛ kan sɛ Liverpool ɛkɔ life after Mohamed Salah. Reporter mi sɛ kan no na lɔski, ɔn sɛ nyame adum sɛ Salah se na sɛ yɛbɛ renew, yɛ renew ɛni sɛ ne contract yɛ 2027 na ɔde asi. But mpanimfoɔ hu ni sɛ asɛ ne bɔɔl no a wɔrebɔ no, adeɛ no nhyɛ da nkɔ yie. 33 years na lɔski deɛ, nti a me kura me hu ni sɛ ɔkɔ ɛbɛbɔ ase, lɔski, wa pay ne dues na ɔsɛ nkɔ, na ɔsɛ nkɔ ɔde si. That's how it is. Na ɔsɛ nka Salah de si na nka ɔkɔ, because lɔski, wonim sɛ Saudi ɔfa ne baae. Papa yi ɛkɔyɛ interview mmerɛ bi kura season kɔ na ɛyɛ yɛ amekɔ bɛ. Lɔski, ade baako a mehu ni sɛ ɛsɛ ɔkɔ ntɛm kora, lɔski, hwɛ list of players ɔno mo esi akan wɔ Liverpool no, dodoɔ naa kɔ. Yɛ dodoɔ naa. Since 2017 ofiri Roma baa, lɔski, ɔbɛ wayɛ bi for ɔbɛ 8 years o. Wama ɔmo Champions, lɔski, wonim sɛ na league na for bɛyɛ 30 years na ɔmo ntumi nye league sɛ wabɛbɔ wɔn magye mi bɔ a Champions League na Chelsea 2005 wabɛbɔ wɔn matumi agye bi. Eti wotumi sɛ wayɛ deɛ wobɛtumi ayɛ anisa goals yɛ a ɔbɔ gum. Eti ka nc pi, lɔski, na de sa wɔn mu ni sɛ, lɔski, sɛ wohwɛ for now, since bɛyɛ 2017 ɔbaa, lɔski, mehwɛ mu ara no, players a aka wɔ team no mu kakra bi, Joe Gomez, Robertson, bàtà aseɛ, ɛne Van Dijk mu ne other players bɛyɛ four pɛ na aka, ne Alisson Becker, four players. Wɔn nyinaa kɔ. Ɛna ɔno ka ho fa wɔn nyinaa kɔ. Nti wotumi sɛ, lɔski, team nankasa ɛda hɔ no, dodoɔ no ara firi mu. Nti lɔski, link up na Sadio Mane gyina ha na Firmino gyina ha na Wijnaldum gyina ha no, wonya biem. So o ɔmo sɛ for now no, Salah bɛyɛ yona ɛwɔ team ni mu ana? That's how they see it. Ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔmo yi ne to nsuo ne mu. That's how they see it. Ɔmo se adeɛ akakra ɔmo sa kan ɛsɛ twa nsomo kora so, ɔmo se bɔɔl no ɔnsan track back ma mɛgye nkɔ nam sɛ wow, papa yi 33 years ɔbɛgye bɔɔl no akɔ he? Ɛna one thing asan so bu ɔmo aba mu kora ne sɛ for now ne conversion rate na sa aba fam. Goals ne hyɛ na yɛ den. Ɔnsan so ntumi nhyɛ bɔɔl bi wɔ hɔ a wotumi sɛ adeɛ mu da hɔ na apagya bɔɔl no afɔ baabi. Lɔski, is the affection of the whole team, ɛnyɛ ɔno nko a ɛyɛ affect ɔmo, because lɔski, ɛtɔ bi kura tumi du berɛ bi, Salah yaa na ɛyɛ ɔmo saviour. Lɔski, nɛ confidence na ba fam na woni bibi player ɔmo de ɔmo anya kɔsi ne so ɛyɛ Michael Olise. Olise. Yeah, deɛ ɔwɔ Bayern Munich no fa n sɛ na ɔbɔ Crystal Palace ɛna ɔkɔɔyɛ. Losky, akwadaa no deɛ deɛ ehu o. Onim bɔɔl no bɔ. Onim bɔɔl no bɔ. Na de bia meka, Losky, baabi ɔnam no, onim sɛ de bia meka wiase na Losky wohia favour. Oh yeah, No matter adwuma woyɛ, sɛ Nyame ambɔ wo na sɛ Nyankopɔn ampagya wo a, obi obi amfi wo. Ɔte ɔbɛne na mu saa na adeɛ ho. Saa na life ne. But Losky, Olise ne deɛ, adwuma a ɔyɛ no wɔ Wales wɔ no ehu, na deɛ ma Liverpool foɔ ani agye ne ho ne sɛ baabi a ɔbɔ no, ɛno ara na Salah nso so Salah bɔ. nso ɛbɔ. Etu tim sɛ ɔba a, nsesaeɛ bi ɛmma. Ɛno ne ade, Losky, ama Liverpool foɔ no na nka ɔmu kɔ for Yankuba Minteh, ɔbɔ Brighton. Losky, ofiri Gambia ha yi, ɔmu si daabi. Sɛ wasan so abɔ English Premier League ne bi. Wabɔ Crystal Palace, yes. From Reading to Crystal Palace. Sɛ ɔbɛba nko adeɛ nyɛ den fama no. That's the whole issue. But Losky, deɛ mete ne sɛ mehwɛ Losky price no, €150 million for the player. Ɔbɛtɔ. Liverpool deɛ, sɛ sikasɛm deɛ. Oh, ɔmu bɛtɔ. But Losky, it seems that Liverpool was spending too much for this season, for bɛbɛ 400 million something. Ɛne sika ketewa. Na Losky, sɛ mehwɛ ne statistics, I think Losky, he will be a better player for the team. Hwɛ, wohwɛ the year 2024-2025 season, ɔabere ɔkɔ Bayern Munich, Losky, hwɛ adeɛ, wonim sɛ in 34 games ɔbɔɔ no Bayern Munich no, 12 goals, 18 assists ɛna ɔyɛyɛ, which is not bad. Ne first season, Losky, hwɛ adeɛ bi wɔ Champions League no, hwɛ, ɔhyɛ 5 goals, yɛ 2 assists. Ɔte aseɛ kakra kakra, but deɛ wɔ mu a this season kɔ ɛma ne sa yɛ hu ni sɛ, hwɛ, this season, Losky, hwɛ, 25-26 season no, wobɔ Bundesliga 8 games no, wahyɛ 5, 3 assist, ne sɛ wa contribute 7 goals in just 8 games. Losky, sɛ wonya Olise yi ba a, ɛna ne fie no so wɔ just 23 years ti, Losky, adan deɛ saa na teɛ. Deɛ ɔpɛ no ho nsa nka sɛ ɔsɛ atɔ bi ka ho place deɛ, wiase baabi a nyɛ deɛ ɔpɛ na wo nsa bɛka. Eti no matter sɛ, Losky, Liverpool ɛbrɛ no, still ɛwɔ sɛ ɔmotumi to players bi ka, because I think sɛ Salah mo no deɛ, ɛwɔ sɛ ɔde adwuma no toɔ na for now, because it's about ebenya coach, ebenya the confidence sɛ ɛbɛyɛ, Losky, yɛn drop no na obi so ma mɛbɔ, because deɛ ɛkɔ no, Salah dem sɛ ahoɔden asa, ahoɔden asa, Losky. Mate, meda ase, Bugatti. Ɛna wahwɛ Liverpool team no ɛne Mo Salah ne mmɔde ba so fa wahyɛ aseɛ ɛbɔ ɛde ma team no, team no nso nneɛma nkɔ yie ɛmfa ma Arne Slot a yɛde ho nkɔmmɔ kakra ɛwɔ show yi so. Yɛba fie na yɛbɛdi fie nkɔmmɔ. Yɛgu so a yɛhwɛ sɛ mpanyimfo ei, ok, wɔmɛtumi abɛka yɛn nsa na yɛbobo ho na yɛdi nkɔmmɔ pii ɛwɔ ase yi. Na ma menyi aboafoɔ no quick one mfiri hɔ no, afei yɛmbla na yɛmɛdi fie nkɔmmɔ. Na Density Natural Mineral Water, Nyame so nokure ni, wɛda wei no wohia nsu papa a ɛbɛtumi aboa na wanya apɔmuden papa. Na mepatwɔ na yɛ fiada event ahodoɔ a ɛbɛtumi atwa gu na wɔtwe awieyɛ. Mepatwɔ, nsuo wei ɛna yɛde ɛsɛvo aseɛ. Ɛyɛ Density Natural Mineral Water, ɛyɛ nsu pa, ɛboa ɛna da ne da nyinaa wɔn nso apɔmuden no ɛsi pi ɛsi ta. Mepatwɔ, number a wobɛtumi afrɛ nie na yɛ 0596 60 47 43, na mepatwɔ wo nso no na woatumi afrɛ no wakɔgye Density nsuo no bi na biribia nso ayɛ kamakama wɔ hɔ. Na quality mobile phones no, ɛnɛ deɛ wopɛ phones a ɛyɛ papa ne bɔ ne da fam a, ne nyinaa sɛ KIT Solutions, wɔnom ɛna de saa quality phones wei nso ɛtumi ɛde aba. Na wopɛ iPhones a, ne nyinaa no wɔn nsa bɛtumi aka bi, na yɛwɔ iPhone type biara bi wɔ hɔ. Wopɛ SR, ɛyɛ 64 gig anaasɛ 128 gig a, ne nyinaa wokɔ akɔkye bi. Yɛsan so wɔ iPhone 11, 64 gig ɛna 128 gig, iPhone 12 Pro Max no ɛna Pro, ne nyinaa no ɛyɛ 128 gig a wokɔ akɔgye bi na biribia nso no ɛtumi ayɛ kamakama. Na mepatɔ no akyire no, wokɔ Samsung phone bɛn na wopɛ, Infinix ɛna Tecno, ne nyinaa no wokɔ a ebi ɛwɔ hɔ. Mepatɔ, number wobɛtumi afrɛ no ɛyɛ 0245 40 41 40 anaasɛ 40, na mepatɔ wɔn nso wafrɛ. Mepatɔ, wode ɔne kyerɛ mu ɛwɔ Sɛhwɛ Jonas a wɔn ne Mɛkom ɛna di ɛne hwɛ wɔ hɔ a ɛnya nsɛm ketewa. Na mepatɔ, aduro wei ɛyɛ dupa Yasen ɛba nsɛn ntɛnduro no, ɛyɛ mako mako nan Yasen Mesia, ɛboa ɛma typhoid ɛtu aseɛ. Ɛba no sɛ mepatwa mfikyikɔ no ɛma ne deɛ no bosome yi aso wɔne yɛde wobɛyɛ calendar akɔ bank akɔyi sika, bɔ mmɔden sɛ duro wei ɔbɛnom bi na wohaw no nyinaa no ɛtoɔ bɛtwa ɛde ama wo. Na natural capsules a wɔde aba no, ɛba no sɛ mpɛm agorɔ brɛma wonya adeɛ wontumi mmɔ adwumaden ɛwɔ mpɛm ɔbaa ɛne ngye wo ho a, ɛduro no ɛyɛ natural capsules. Mebatɔ sisi ɛna ɛyɛ wo ya anaasɛ ho nsuo no agye no a, ɛno nso ɛtumi boa. Na mebatɔ Yansen Phyto capsules no ɛtu kono. ɛne candidiasis, ɛba nso syphilis, white ne nyinaa no ɛbɛyɛ ho adwuma ɛde afiri hɔ. Na cold ulcers no deɛ ne din ɛne ne honam sɛ ɛtu kooko ase, osisi na mu yɛ oya. Mebatwa wo deɛ no wokɔ yane so a connection wo brɛ ansa na wo deɛ no aba. Number no ɛyɛ 0244 72 35 41. Na mepatwɔ wɔn nso wafrɛ Active Point Dental Clinic. Wɔn ɛna esiesie yɛn nse no ɛde ama yɛ. Adeɛ baako a dabi a me ne wo di ho nkɔmɔ no sɛ ɛseɛ ɛyɛ adeɛ a ɛho hia paa. Mentena hɔ ɛma obi ɛmfa wo se nso medi w'atɛn no akyire no, wontumi nkɔsoro obi deɛ ɛmfa ntu kwan. Nti wo deɛ no hwɛ ne yɛnsiesie ma wo. Ntokuro ntokuro ɛbɛdeda wo se no ase anaasɛ wo se baako bi atu, wobɛ sɛ wo se no ɛyɛ white a, ne nyinaa ɔmo siesie ɛwɔ mu aso. Ɛyɛ ɔmo number wobɛtumi afrɛ no ɛyɛ 0554 57 17 79. Na mipatɔ wode ɔne akyerɛ mu ɛwɔ Sɛhwedwo no ase. Mipatɔ baabi a, yes, Nana Dick filling station no na wɔn ɛrebɔ adwuma hɔ. Na Daud Herbal Product ɛde Daud 360 capsules aba, na ɛduro wei ɛyɛ sisie mu adwuma, ɛbɔ ne sɛ ahotutuo, ɛno nso bɛyɛ ho adwuma. Na Daud ointment no ɔse fɛtwi kɛkɛ. Mebatɔ wo deɛ no sɛ wobɛhia ɛyɛ Daud ointment, baabi a ɛyɛ woyɛ bia no wode fɛtwi ɛbɛboa ɛma no atu aseɛ nanso atumi deɛ firi hɔ. Osisi ɛna ɛyɛ woya, wo deɛ no ɛyɛ ahotutuo a, wode fɛtwi kɛkɛ. Na Daud Herbal Mixture ɛbɔ na yɛne a yellow so appetite anaasɛ ulcer ɛha yɛ mɛrɛ fever bi attack yɛ no, wɔkɔ drug store, pharmacy store bia mu na wakɔgye Daud product no bi. Number no yɛ 0244 88 64 37. Na mipatɔ wɔne Daud mpanyinfoɔ ɛti nkɔmɔ. The Big Family Enterprise abusua wei ɛna ɛtɔn television, ɛba no sɛ condition, fridge type bia ɛwɔ mu aso, yɛ cylinder, microwave outdoor, blenders outdoor, ɛba no sɛ fan, sewing machine ɛna wallpapers nyinaa ɔmo tɔn bi ɛwɔ Sɛhwɛ Jonas. Mipatɔ Sɛhwɛ Mawura Bank ɛdan na ɔmo di dwuma wɔ mu no ɛyɛ the same building na ɔmo nso butu mu a wɔn ɛbɔ adwuma. Number no yɛ 0243 92 03 71. Na mipatɔ wɔn so no wɔatumi afrɛ. Sikasɛm ɛyɛ adeɛ a ɛho hia paa, nti awie yi sɛ wo sikasɛm wobɛ sɛ wopɛgyam titiri no adwuma a woyɛ, wobɛ sɛ wotra w'ahyɛ mu a, ɛyɛ Bos Micro Credit. Wɔn sɛ bɛgye besia nsɛm no yɛ ketewa bi te sɛ akoda ketewa nsɛm no, na wokɔ mu aso ɛyɛ a susu no wobɛtumi ato sika no nkakra nkakra saa na awo ɛde ama wo. Number a wobɛtumi afrɛ nie, ɛyɛ 0596 92 0833. Na mipatɔ nso afrɛ Nkenyan Herbal Clinic sɛ blawma so ɔyɛ na yadeɛ no wodeɛ no adi hwam akyɛ, ɛyɛ gono, syphilis anaasɛ osisi na yɛ oya, mebatɔ yɛ stroke, sciatica anaasɛ kooko, wo prostate ɛyɛ cancer anaasɛ hepatitis A, B, C no, hypertension, diabetes, ɛyɛ rashes anaasɛ typhoid, mebatɔ w'ani no ehu adeɛ yi a, bɔmmɔden ansa wo nso no wobɛkɔ hɔ. Na yadeɛ aka bi de sɛ menstrual pains, penis enlargement, sexual weaknesses ne nyinaa ɔmɛyɛ ho adwuma nso atumi deɛ. Mo number no yɛ 0243 71 98 anaasɛ 0243 71 93 85. Na mepatwa wafrɛ wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Sɛhwe Bɛkwa Atwoma a wɔn ne Assemblies of God asɔɔdan no ɛna di ɛna hwɛ nso wɔ hɔ. Na Alkali Fiber Mixture, mepatwa sisi ɛna ɛyɛ oya, wɔn nso appetite, typhoid fever, malaria fever, ɛyɛ ulcer, syphilis, gono, menstrual problems ahodoɔ nyinaa, ɛyɛ mepatwa wɔn kakye anaasɛ duro wei ɛna ɛbɛtumi aboa. Yɛkyɛ mu mmienu, yɛwɔ red one wɔ hɔ a ɛno baako no ɛna nso yɛ green a wotumi sɛ red one no ɛyɛ men, mmarima ɛna yɛnom na yɛde abɔ adwuma nso wɔ mpam. Green one no nso yɛ women a ɛno nso yɛ mmaa no deɛ, boa ɛma yɛ dwumadie bi a yɛdi bia no ewie pɛ yɛ ɛkɔ ntɛm nso ɛde ma yɛ. Number no yɛ 0242 02 48 40. Na mipatɔ wɔn nso afra akɔ akɔ akyi bi. Na this October yi a ɛkɔ na wie yɛ, wode ano sɛ wobɛ tap tap, ɛhɛn, tap tap send. Kofi, wakyɛ aseɛ tap tap? Yes, yeah, tap tap send. Ah, tap tap no. Yes. Wakyɛ aseɛ tap tap. Sɛ no ano obi ɛsɛn fa so a no a. Tap tap. Ɛde sɛ ɛkɔ yɛ nim. Mɛkyɛ sɛ wo tap nko a. Yes, wo tap yɛ sɛ nam. Oh, okay. No amanɔnefoɔ no yi so asɛn fa so a ne ɛkɔ yɛ nim. Oh, okay. Sɛ no ano ɛkɔ. Ade no ahyɛ aseɛ. Yes. Wode ansɛ wobɛ tap na wa tap na wa send. It's Ɛno so a simple. ɛno ara no, So ɛyɛ simple. simple koraa. Tap tap send. Yeah, na akyɛdeɛ da so. Nnipa bɛyɛ 100 wobɛtumi ayɛ lucky winner no. Nti wahyɛ aseɛ wɔ tap yi deɛ, ɛyɛ deɛ wobɛtumi ayɛ lucky winner na biribia nso atumi ayɛ kamakama. Nti yɛngu so a na yɛn tap na yɛntumi ɛnyɛ lucky winner na biribia ɛnyɛ Ɛhia kamakama. paa. Ɛyɛ nokorɛ paa sɛ akyɛdeɛ no a yɛreka no, wode ano sɛ kɔ so a na tap, biribia bɛyɛ kamakama ɛde ama wo. Yɛwɔ fie a yɛba bɛde fisɛm no na Ibrahim Salifu di Melia sɛ wankasa kurom ne no Ah, me kurom ni paa. Kosovo for now, hɔ na wakɔhyɛ. Yeah. Sɛ waa no kɔhyɛ. Wayɛ fine, wayɛ nice. Wayɛ kama paa. Wayɛ kama paa. Akwantuo deɛ yɛ. Sika deɛ, Eh, aboa sika sika deɛ yi yɛ. masa, ɛnyɛ asɛm. Ka sɛ yɛkɔ yɛ commentary bi wɔ a ɛhu no. Oh, yeah, no, Ei, sɛ ɛhu na abɛkasa nyɛ ɔno a, Ɛnyɛ nti ɔno wow. a. Ɛy, aboa sika yi. Sika yɛ adeɛ nyinaa. Na Kofi, deɛ teɛ no sɛ yɛda sɔle yɛ yi ɛna yɛte news afiri aberante ne camp a yɛbɛ yɛ deɛ teɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔhwehwɛ nationality ɛkɔsi n'akan ɛde ma Benin. Wɔwɔ teɛ no asɔke wɔ anaasɛ sɛ? Yeah, Aleski, deɛ di kan no, ɛsɔke me. Ɛsɔke because he is truly a Ghanaian. Na ɔkɔɛ so nhyɛ da nkyɛn ne yɛbɛte sɛ ɔswitch nationality no, ɛbɛsɔke kakra. But I think Aleski, ewiase no deɛ, obiara kɔ baabi a n'asom bɛdwo no. And me ni problem sɛ ɔswitch nationality because ɛyɛ normal in football. Aleski, yɛbɛkae kɛyɛkɛ, wate aseɛ. He's a Ghanaian, so osi aka ma Samartex. But for now, ɔso yɛ Tanzania ni. Tanzania, yeah. Yeah, ɔno si aka ma Ashanti Gold. For now, ɔso yɛ Togoni. Wate deɛ meka ase. Nti ɔka sɛ ɔyɛ Benin ni a, ɛsike mi wɔ gyidie sɛ mpanimfoɔ de no akasa na ohun ne ho sɛ osi aka mo national team no a, ɔbɛnya sika kakra de aboa n'abusua, nti wɔtɔn deɛ. Ɛsike yɛmfa kora nkɔ yɛnea yɛnkyi kakra ne yɛnhwɛ amanɔne. Ɛdeɛ bɛn ti na ebi mu ɛkyerɛ mu sɛ mempɛ sɛ mesi aka bɛ saa nipa no, ɔne kurom hɔ ni, yɛhu bebree. Woti mu ho Akwasi Nkatia, Kwaku Manu, wɔ so yɛ Switzerland ni, wɔtɔ aseɛ saa nipa nso yɛni anim sɛ papa yi oyɛ Twi ni. Jeremy Doku mi bɔ a, ɔyɛ Netherlands ni, ɔnyɛ Ghana ni. Baba, sɛ wode compare ɛyɛ Europe countries na woka ho asɛm ne Africa yɛ a, Africa ha yɛ a na ɛboa. Ɛboa yɛn ha adwen wo, ni problem bi ani hɔ. Saa Wo sɛ ɔwɔ ɛwɔ Africa ha yɛ a, Because ba ɛnyɛ Europe countries o. Ohun ne ho sɛ maybe Losky one ɛwɔ ne sɛ deɛ ɔmu ne sɛ ɔhwɛ ne nkyi a, Ghana ha no bɛyɛ den sɛ bɛfiri kɔ obi wɔ Ghana akora no, wobɛkae sɛ na obi ɛ ɛ pɔmtema no sɛ ɔnkɔ, bɛte yɛn hu no wankɔ bi. Eti Losky sɛ wɔnya akɔnya Beninfoɔ sɛ bɛboa no a, na aten sɛ watena sɛ analyse sɛ Benin national team na ɔbɛnya bi abɔ, so Losky, why not? Ɛnsɛ hwee. Tie, nipa biara no deɛ, Losky wɔ hɔ a, sometimes no menim sɛ ɔwɔ ne manager wɔ hɔ a ɔhunu sɛ Losky ɛmfa wo ne aburokyire a wɔbɛkɔ Africa akora wotena na sɛ nneɛma kɔ yie mu a, wobɛtumi abɔ bra kɔ anim. Menim sɛ bɛtumi ama typical examples amanfo wɔ kurom a Africa yɛ abɛt wɔn adi sade sɛ wɔn kɔ country bi akɔsi aka ama wɔn, ɛnsɛ hwee. Wei kora deɛ, nsɛ waka ne ntɛm ebi kora wɔn nka Report Bɛhu ɛba ara ka sɛ- sɛ ɔmo de AFCON no na asɛ ɛdɔɔdɔɔ ne kakra sɛ AFCON no bɛnya akwanya na wakɔ Morocco akɔsi akan de ama wɔ mu Beninfoɔ Oh, AFCON no. Losky, ɛnyɛ obi ani wɔ Benin. Losky, mese Ghana kwan sɛ yɛankɔ bi. Dabi. Ɛna me no, wonim sɛ wokɔsi aka ma saa man no a, sika no a wobɛnya no, wate asɛm, yɛ national team ne afrɛ mu. Ɛna wonya sesa wo nkrataa a woyɛ Benin ni bɛ, sika no a wobɛnya no deɛ, wankasa na ade woba wo kuro a bɛhwɛ w'abusuafoɔ ne sɛ woyɛ Benin, nti sika a wonya no yɛgye atena Benin hɔ. Eti wɔhu ne mfie ne Losky baabi a akwadaa de firi mi kurom baabi ɔte no na ɔhɔ na abrabɔ mu a, Losky maybe ɔne the breadwinner, ɔbɛ bɛhwɛ abusua. Ghana ha, hwan na ɛbɛfrɛ no? Yɛn yɛbɔ bɔdin, yɛbɔ ndin fry Benjamin Asare kɔ na amanfoɔ campaign ma no sɛ Nyame ampata a, nsɛm pii bɛsi. Eti Salifu, Nyame ayɛ wadom, Losky wɔnya akɔnya wɔ yɛ a, why not? Losky, wowɔ ha nwa yɛ dɛ ɛnkyɛ koraa sesa wo nkrataa nyinaa. Ɛdu baabi deɛ, yɛnim sɛ yɛn players no, adeɛ baako ɔmo yɛ ne sɛ bia ɔmo yɛ movement ɛtu kwan ɛkɔ Africa anaasɛ amanane kɔsi akan, fine. Baako yɛ sɛ nationality asan so aba mu, yɛ switch nationality. Ɛyɛ sɛ ɛnka ne ni hɔ, wotumi twɛn ara sɛ bi a wɔn a ɛbɛfrɛ wo na nka gye kakrakra na ɔbɛt ɔno ne nhwɛ ne nkyi a, Losky, ɛbɛyɛ dɛ waba ɔnya akwanya ma. Ɛna wei no wɔgye sɛ Beninfoɔ no ahu ne sɛ Losky ɔno nso maybe Losky bi kura team na ɔbɔ no, Beninfoɔ bi kura bi wɔm, ti nneɛma bi wɔ ne yizi sɛ Losky wɔn bɛgyina tom sɛ ɔmmra bɛtɛ wɔn ho sɛ wɔbɛtumi aboa Beninfoɔ bi. Beninfoɔ, Losky, look at wɔn maa no kura, nyɛ bad o. Na me nko anka ɔmu kɔ World Cup, wote aseɛ? Eti ɛnyɛ bad sɛ nti Salifu yɛagye no atom sɛ ɔmɛsi aka ma ɔmu a, meyɛ gyiri sɛ ɔne mpanimfoɔ kasa, ɔno agye tom sɛ me man Ghana deɛ. Baabi a mebɔ koraa nnipa pii naa na ɛbɔ hɔ na Kudus bɔ. Ɛhɔ na Semenyo mo nenam. Nti me koraa mennya bi mmɔ. Mewɔ Ghana koraa yɛmfrɛ me da. Ɛna Losky Ghana ha so wonim sɛ wonya firi ha kɔ Africa yɛmfrɛ wo biom. Okay. Wopa bɔ bɔɔl 2000 hyɛ 2000 goals na firi ha kɔ. Losky yɛne Ansa wo ɔno wie. ni Africa wɔ Kosovo. Oh, no ni so o o Losky ɛkɔ yi ɛkɔ baabi a. No matter sɛ ɔwɔ Kosovo anaasɛ ɔwɔ Africa sɛ wonya movie from Ghana Losky yɛmfrɛ ne hwɛ baabi a biom. Wode yɛ deɛ hwɛ England hɔ a na yɛhwɛ o. Yɛ yɛnkɔ other areas koraa nka Wopɛ wo sɛ nti. ɔkyerɛ sɛ sɛ wobɔ Ghana Premier League no na woyɛ movement tu kwan deɛ a sɛ yɛbɛfrɛ wo to national team no Losky yɛ den. list of players a ɛtu kwan kɔ sɛ ɛyɛ Africa na wokɔ a womma ha biom. Wode abɛtam hɔ yɛamfrɛ no deɛ Bɛ Losky wopa hɔ ntena hyɛ bɛyɛ 10,000 goals wote aseɛ na deɛ ɔnkɔ Africa kwan mpo kɔ ɛti Nyame na ɛyɛ n'adom a ɔbaa n'ano yi ara na yɛsa frɛ no. Losky saa ne kurom ɛteɛ hwɛ list of players a na ɔmo yɛ adeɛ paa but wonya movie out a yɛne wawie. Nti deɛ wopɛ sɛ ɔka no sɛ sɛ wobɔ Ghana Premier League no nko na wotu kwan firi kurom ha a Yeah. ɔpɔn baabi ɛkɔ akɔhyɛ si akan bi ɛbɛyɛ den sɛ ɛbɛfrɛ wo. Yɛmfrɛ ni nkɔ hɔ biem. Losky otuma lante ma mfiri ha nkɔ. Jonathan sɛ wɔn mfiri hanom ankɔ ɔte aseɛ. Yeah. Yɛn na ɔbɔ kakra kakra bi ɔmo bi out no sɛ yɛnte ne nka. Okay. Nti saa ne yɛyɛ nneɛma nti na mɛyɛ wadom na onya Losky wokɔtie kɛkɛ din na wow wow din nie yes nti Losky obiara pɛ baabi a n'asom bɛdwo no nti me deɛ mene problem sɛ woyɛ player na wakɔ Africa akɔsi akan na ɔmanfoɔ no ahu sɛ ɔmɔde mmɔ sɛ no bɛsi akan ma yɛ man a ɛyɛ change of papers. Okay. Ɔsesa ne wie na sɛ kurom ɔbɛgye wa Losky ɛbɛboa wo ɛnsɛ hwee ɛ Mercedes ayi wɔ Ghana ni ɔsɛ bɛsi aka ma France wɔsi na ka wagye World Cup World Cup na ɔgye wie no ɔsan de bɛkyerɛ Ghana foɔ sɛ makɔgye World Cup abrɛ mu ɛnsɛ sɛ hwee Losky ɛnyɛ hwee yɛ Ghana foɔ ni anim sɛ wɔyɛ Ghana ni bɛnɛ nso bɛyɛ de dɛn Okay. ɛmaa yɛyɛ a ɔmo bɛsisi aka Black Queen Losky hwɛ maa no bi twi kuro mo nte ofuro hlɔka hlɔka yɛ Ghana ni din ɛnso Black Queens ogyina mu Losky nsɛ hwee nti Salif mi kurom ni ma wɔnyɛ ha ti saa nneɛma nyinaa kɔ Okay. na efi si aka mo ho nsɛ hwee. Mate bi da ase na report ɛba ne sɛ former Blasters coach Chris Hughton nso ɛnyɛ adwuma na Zimbabwefoɔ Zimbabwefoɔ sɛ ɔmmra na ɔmmɛkɔkyi team no na biribi ayɛ kamakama. Sɛ ɛyɛ good news ɛde ma no. Sɛ bi na mehwehwɛ no Okay. sɛ Otto Addo kɔɛ ɔno nko ne coach ɔkɔɛ obiara mfrɛ na nti na tɔrɔ biara na yɛ saa comparison no. Chris Hughton tena fie tena fie tena fie Losky aten sɛ ne ɔnyɛ team a it's okay. Ɔ ese Avram Grant mu nyinaa nyɛ sɛ ɛpam mu mo so nyinaa na ɔmo coach kakrakra eti George Boateng mu nyinaa sɛ Losky na ɔyɛ assistant yi ɔmo nyinaa kɔnya team wɔ aburokyi ɔmo coach nti Losky Chris Hughton ɔcoach Ghana de Ghana akɔ World Cup ne AFCON a how come sɛ edi no koraa so eti mo kɔ Losky na ne sɛ Losky Ghana ne Zimbabwe sɛ Africa ha ya eti maybe the intelligence ne Losky experience a wɔnya Africa na I think sɛ obetumi aboa ma Zimbabwe akɔ mbɛ the only thing ɛbɛ affect me sɛ Zimbabwe man no so Losky football Africa no so no yɛ na problem ne dɔɔso nso wɔn hyɛ dɛ ne quality of players na Ghana ne yɛ wɔ bie no nti ɔbɛ struggle but I think sɛ Losky ɛyɛ ma no sɛ ɔbɛtena fie kwari I think sɛ Zimbabwe ne yɛ bad. Okay, nyame yɛ adom a Ghana Premier League ma day 8 ɛbɛhyɛ aseɛ ɛnɛ mene wo ka sɛ game no koraa no ahyɛ aseɛ ne saa na ɛyɛ sei ɛna ɛteɛ mene wo ka sɛ yɛ Bechem United ɛne Nations FC ɛna ɛde ɛbɔ Nationfoɔ akyɛngye coach ɛna Bechem United nso nneɛma ɛnkɔ yie ma wɔn ɔmo bɔ Nana Fosu gye aboɔ park ɔho game no sɛ yi. Yeah, Losky Frimpong Manso akasa paa na onim sɛ Nationfoɔ nwee ne wɔ Bechem kurom hɔ da. Wow. Na ɛbɛ wɔn mfa wei ndafi sɛ wɔn baeɛ eti te sɛ Frimpong Manso wɔ adwuma yɛ wohwɛ ne kasa mu a na ɔsɛ o me deɛ sɛ odi kan ne ne bɔɔ wɔ biribi ahia maa ne hyɛ no bɛta wei deɛ kwan biara so afei na saa record na ɛwɔ hɔ no ɔkɔ akɔsɛ bɛ Losky mi tie August no kra Losky wohwɛ Bechemfoɔ a wɔn awe ne baako po nneɛma nkɔ yie o. Papa no koraa Losky ne ti keka. Coach no. Oh yes, coach no mi hu ne yie. Losky Bechemfoɔ players na Losky na Kofi Tompo na da players te na Kevin na mpɔfo na egu so wɔ team no mu a nkyɛ nsakyerɛ pii na nhyɛ da maa sa because Losky ɔn sɛ Bechemfoɔ yɛ team a de bi ɔmo tɔn bɛrɛ ɔmo tɔn kɔ replacement no ɛyɛ ohun sɛ tokuro bi abɛdɛm players a wɔbɛkyɛm Losky ɛnyɛ bad but still Losky they are struggling ti Frimpong Manso deɛ Losky one thing a ɛma ne ɛ nation fo wɔ opportunity na sɛ akɔnya ne sɛ Losky one sɛ new coach ba new coach bounce Losky yɛ ana players no ɛpɛ sɛ ɔmo kyerɛ biribi sɛ ɔmo seek for their position wote ase ne ma wo sɛ ɔstart kyawete mu ne ma no ano mo wote ase that means sɛ ɔpɛ sɛ ɔno nso tra record na asɛe wɔ hɔ no ɔpɛ sɛ ɔkɔ break ti let's game wei deɛ for the sake of sɛ Bɛkyɛmfoɔ bɔ wɔ fie no ɛyɛ advantage de ma wɔn because wonti mbɔ wɔ fie Losky na wɔbɔ draw okɔ awɛ na wolose Bɛkyɛmfoɔ mɔ ɔmo games a for so many games na only just 3 points pɛ Losky mo ti anya I think sɛ very bad nti. Lɔski yɛhyɛ aseɛ sei na ne yɛkɔ o. Eti nnɛ emu adi kan apɔn mu coach wɔn kɔ because ani bere aba. Bekyemfoɔ bɔ wɔ fie Lɔski. Yɛ na Ghana deɛ wobɔ wɔ fie na wɔ advantage ahead of team ofiri away ba no. Lɔski mo expect sɛ Bekyemfoɔ betumi abreaki record Lɔski na wɔn asan so atoa so anya points no afɔ so gya ball park. Ok medase Nyame adom ɛkyena deɛ aka no yɛbɛtoa so ɛkyena na games aka no ne Sunday ɛna yɛbɛbɔ afiri hɔ Hearts of Oak ɛwɔ game Sunday Kɔtɔkɔ wɔ game Sunday nti yɛbɛhwɛ adi ho nkɔmmɔ na manager baako a ɔmanage player wɔ kurom ya Ghana Premier League ɔno nso akasa kakra sɛ ɛkwan a players no bi fa so wɔ ha no ano ɔden paa ɔmo ɛblɛ papapapapa. Akwadaa bɔ Premier League. Mansane ne sika training ɔde sika ɔde bɛkɔ training ɛkɔm kunu ɛkɔm kunu makwadaa bɔ Premier League ɔbɔ Ghana Premier League ɛnɛ yia ɔbɔ Premier League nnɛ yia ɔma me nyɔnkofoɔ ɔmo gyina ɔmo nyɛ obiara nim no ɔba ha da biara maama ne sika ankɔ training a ɛkɔm ne yam ɛɛte ne yam te. Nnamfofoɔ na ɛsɔpɔto nkakra nkakra na akwadaa no de ɛtɔ aduane di na ɔde bi kɔ ɛkɔ training ɛbɔ Ghana Premier League. Obi bɔ Ghana Premier League ɛkɔm de no. Ɛyɛ asɛm o. Very sad, very sad. Letsky, eh, mekae sɛ Yusuf Chipsa agye saa adwuma no tɔ no ho sɛ sɛ kura sɛ he is the chairman for the PFAG no. A ɔyɛ ho adwuma sɛ players a ɛkɔm di wɔn ne players a ɛnti wɔn ka no ɛtoɔ bɛtwa. Letsky, ɔpɛ ne sɛm a ɔka no deɛ Ɛwɔ mu sɛ yɛatete bi pɛn de, but I think sɛ during yɛbɛhyɛ last season ase no yɛtee sɛ sika aba yɛ mu obi appearance fee which is for about bɛyɛ 10 billion meboa. So why ɛna yɛsɛ list player a yɛntua ne ka koraa yɛ 1,500, ɛma no deɛ sɛ 700 meboa. Lɔski na ebi a player ne ne kura ma ne bɔɔso no nso deɛ a because edi kan ka sɛ sɛ sika wei aba deɛ a ɔsɛ obi atumi tu obi aka. Ɛyɛ na adwuma wei afɔ ne didi paa o akyi workers no. Oh yes, deɛ bi hu yi deɛ sɛ saa na ɛteɛ ɔn sɛ wɔntumi ankyerɛ tim kora akwadaa ne bɔ ɛna. Sɛ mo pushi ya na mo sɛ wonyae. Na ɔnka bɛ lɔski mi mi. Sɛ ɔkeka saa na akwadaa no bɛnya. Menyɛ sure sɛ no kora bi akwadaa nso daadaa ne boss because ɛne league ne deɛ wɔn deɛ nim sɛ sika ne deɛ yɛde ama mpanimfoɔ na wɔn adi kan confirm akyerɛ sɛ wɔn agye 10 billion. Bɛ lɔski 10 billion na sɛ o players kɔm deɛ wɔn di a lɔski initially deɛ na wɔ hɔ bɛn nne ne deɛ apart from wɔn asɛm a wɔka yi yɛn ti biem lɔski kɔte sɛ players referee square complain sɛ yɛn tua wɔn ka nti papa yɛ sɛ wɔkɔ lɔski ato sɛ ne nipa no daadaa no wɔn de ma na no akɔdi nyɛ sɛ yɛn tua ne ka okura bi yɛn yɛn ti bi da. For now season hyɛ ase yɛbɛ eight games, seven games no yɛn ti sɛ obi complain sɛ yɛn tua yɛn ka. The single player de lɔski ato sɛ n'asɛm ka no ɛyɛ nsɛm pii. Okay, meda ase. Kɔtɔkɔ aso ɛyɛ, Kɔtɔkɔ aso ɛyɛ na Albert Amoa movement no akɔfa asɛm bebree aba na ne nyinaa no sɛ Samba Onel nso atwe ne ti, Kamala atwe ne ti, Ablɔ atwe ne ti, aberante yɛ fɛn sɛ Baba Yaya report ɛba no sɛ ɔno nso atwe ne ti, ɛna Peter Amidu Akwa ɔno nso manager nso atwe ne ti sɛ ɔmo sika na ɔmo gye no ɛwɔ fam nti ɔmo nso no ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ movement efiri Kɔtɔkɔ team no mu. Na Samba Onel, Kamala ɛna Ablɔ sika a ɔmo pɛ firi Kɔtɔkɔ mpanyinfoɔ no ɛnyɛ sika ketewa koraa. Ɔmo pɛ 500 US dollars. Yeah, sɛ mo figure no wɔ ha. Ɛyɛ sɛ. Ɛyɛ sɛ Mohammed Kamara deɛ no $5,000. 5,000 ɛna ɔɔpɛ. Okay. Bɛɛ Kɔtɔkɔfɔ sɛ ɔmo etua $3,000. Ɛna Samba Onel deɛ nso ɔnso ɔpɛ $5,000. Okay. Kɔtɔkɔ sɛ 3,000 na ɔmo betua. Yosef Ablɔ deɛ deɛ afei na ɔmfa figure bi ama bɛtɛ ɔmo gu so a ɔmo bɔbɔ ho. Okay. Baba yɛ adeɛ no nso ɔmo gu so ɔmo pɛ sɛ ɔno deɛ deɛ ɛbɛyɛ possible nso wapira nti ɔno deɛ deɛ ɛkɔ na so wagye atum sɛ ɔbɛ renew. Peter Amidu akɔ deɛ agent no sɛ ɔntoa so biom ɔtɔn wɔnyɛ ɔfɛ ma no nti ɔno deɛ deɛ Peter Amidu akɔ lɔsi nyame adɔ season kɔ na wi a ɔbɛ move out. Ɛna Henry nso deɛ no deɛ ɔno still na Kɔtɔkɔfoɔ nhyɛ da nyɛ n'ani ɛɛ still na lɔski still na asɛ wɔn sɛ ɔbɛn performance no ɔmo nhyɛ da, but for now no deɛ ɔka sɛ ɔbɛ renew nko adeɛ a ɔno deɛ deɛ ɛkwan da fam. Ɛna Anderson Tummaa no nso deɛ no possible sɛ ɔrecover a ɔbɛ renew. Nti so far deɛ ehu yɛ Samba deɛ ne Kamara deɛ no. So far ɔmo a wɔbɔ mu di nyinaa no deɛ player ɔnkɔ ntɛm koraa yɛ Mohammed Kamara. Ɔnyɛ fa goalkeeper no deɛ koraa ɔmo ntry $1,000 kɔ ɔnyɛ ɔnkɔ. Ɔno deɛ ne bɔ ne bɔ no wɔ fam. Kɔtɔkɔ fans na bɛyɛ awɛ lɔski wɔyɛ keeper ɔda pole mu a yɛm hyehyɛ nko a eti sɛ Samba ɛgye 5,000 na Kamara so ɔgye 5,000 lɔski wo deɛ fans a mo tie mo mo a mo hwɛ ka yi Samba yi ti Samba ne Kamara bɛgye the same amount of money a lɔski nti wɔ yɛm nhyɛ o Kamara deɛ lɔski ne goal da ne deɛ ehu paa yɛ yɛm hyehyɛ goal da nti lɔski Kamara aten sɛ for now onim sɛ ne contract ne nwu yi nko adeɛ a. Anim anim yɛ ɔmo ntɔn na ɔmo yɛ sika. Because Albert Amoah atumi akɔ deɛ a, let's yes, Albert Amoah was the key player for the team. Ɔmo atɔn no ma no kɔ a, Kamara ne contract nwu yɛ a, ɔmo ntɔn no mpɛ sika nkɔtɔ player foforɔ nfa no mmra na ɔnkɔ. Oh yes, let's Kamara deɛ ɔbɛ o impress me. Okay. Koraa o impress me. Wei bɛtumi ada goal no. Oh sɛ sɛ Abdulaziz wɔ na Benjamin Chum wɔ bɛ lɔski mi wɔ gyidie sɛ ya ɛna I think sɛ oh ne sɛ nyɛ two players bɛtumi abɛda ɛdeɛ a wɔn sɛ akɔfɔ bɔkɔ aba bɛka ho bɛ Kamara ne deɛ mi nyɛ impressed so far, so far. Ɛm sɛ wɔn kɔ saa Toyota Cup yi ɔda apɔ mu kyi eh, penalty kakra na ɛma amanfoɔ yɛ yi but Samba ɛko a Kamara so ɔko bi lɔski $5,000 for a player like Kamara lɔski I think sɛ hard nti ka deɛ etie ni bɛ mímí pɛ sɛ nka wɔn nyina di nkɔmɔ yie paa should be Samba because lɔski Samba ne deɛ enya sɛ wɔn nya Samba ɛde na blɔ in defence a na Zakaria Hussein lɔski Henry wɔn nso mu wɔ akyire a experience wɔ ɔdɔ deɛ mo ara mo bɛhwɛ a kɔtɔkɔ bɔɔ wɔ Akiloski experience no hwɛ bi firi baeɛ hwɛ sɛdeɛ ɔsi pin bɔɔl no to atena mu ɛna ɔtumi sɛ one ɛfɔre na yɛsan so de captain si asan so de ama no ɔsan so wɔ akyire one ɔkɔmande ɔsan so very calm lɔsi amanfoɔ sa respect nti ɔsan so in terms of negotiation sɛbi a lɔsi communication bɔfo sɛm no ɔtumi ka French ka bɔfo kakra tɛ nti no how bi ɛni akyire ti Samba deɛ so far ɔna movie out a Samba we amoa we lɔski team no deɛ ato nsa na agyigya na agyigya paa nti Kamara deɛ me deɛ ɔkɔ a problem biara ni hɔ ɔma no nkɔ ne mmɔdenbɔ no wɔ fam. Okay na former Kumasi Asante Kotoko player a yɛfrɛ no sɛ Sadiq Adams sɛ wokae no paa. Yeah, 2017 ɔbɔ hat trick wɔ Accra no ɛwɔ na yi Tamale no FA Cup. FA Cup final. Hearts fo kae no paa. Saa Eh, ba wo deɛ wonkae no. Hearts fo kae no. Hearts fo mu na kae no. Eh, ɔdi ɛhɔ mporɔ paa na nyɛ easy. Ah, na ɔse Kɔtɔkɔ supporters a mo bo afu about Albert Amoah movement no, ɔwɔ asɛm ka kakra bi de ma wɔn nti yɛntie no mmra. Nti wo football no wobɛyɛ no yie a tɔ, sɛ wontɔ a na watɔn. It's just simple. Let's educate ourselves, especially the journalists, some of the journalists. Let's educate the fans. Let them know football is business. Nti akwaa no ɔtoɔ no ebi kura mpo a na ne salary nduru bɛyɛ $10,000 anaasɛ $5,000. But I know how much he's going to earn there. It's going to be enough for him and his family. And the reason why Kotoko accepted the deal or the offer is because they knew it's enough. So channel your anger to the club. Like sika no ɔmo ayɛ den, ɔmo agye no, ɔmo nfa mbuild infrastructures, ɔmo nfa ntɔ good players to replace the guy. Na league no nyɛ attractive. That is why you should channel your anger. Ɔmo nfa build training facilities. They should build this. They should do things to develop the league and the club. It's not always about 3 points. No, it's not always about 3 points. Okay, Sadiq. Yeah, Losky ɛna ɔka no ɔse fans no so like team no ɛnma ahyɛ fans no sɛ sɛ bɔɔl no it's about business. Sɛ woantɔn a wonya bi ma mehyɛ mu ɛna ɛtɔrɔ bi sɛ Losky na team no hia sika ɛna sika no nso a aba no ɛwɔ sɛ ɔtɔn player no ma no kɔ na wonya sika de abɔ team no ho bra pàtó ati ase nti Losky abɛtɔ ama ɔkɔ ɔkɔ nti sɛ ha fans no paa but sika no aba no nso ɛso nti player no wobɛyɛ ne dɛ wobɛgyaa no ama no akɔ anaa wobɛsɛ wobɛma no atena. That that's the problem. Eti sɛ nka sika wɔ hɔ a karɔsi Kɔtɔkɔfo nyaa bɛta wɔn ma ne nkɔ o. Ɔbɛtena. Nti saa tam no wohwɛ sika bi a obi sɛ obetua $10,000 wosɛ wotua sɛ bi a thousand ana 2,000 obi sɛ otua 10,000 wotua thousand ɔsɛ sika no korɛ wodeɛ no bɛyɛ times bɛyɛ 10 nti dabi a ne sɛ bɛgya ama no akɔ nti ɔmu ahyɛ fans ne sɛ ɛnɛ sika ebi ne hɔ biem fans yɛ kasa mo mmra stadium ɔmo mma eti eba sɛ player bi mpanimfoɔ ba sɛ obi ba sɛ ohia no a lɔsiki nam sie ne sika nti no yɛbɛgya ama no akɔ na ɔma fans no ayɛ awɛ ɛna meboa. So fans ne nfa no sɛ players movement no ɛyɛ normal? Ɛyɛ normal in football. Sɛ players ne kɔ a ne kwan sɛ ha wɔ mu. Dabi ɛ baabi a yɛn yɛ ka aburokyerɛ deɛ yi Isaac lɔsiki yɛ ka ne ho asɛm yi ɔto atua sɛ ɔma biem ɔkɔ tena baabi kura ade kuma Luke Malosky ɔkɔ kyele yɛ afa nkoe na ɔde amirika baeɛ eti player bɛ move yɛ from the team ne deɛ baabi yɛ wɔ hɔ ɛna deɛ wɔn ni sɛ sɛ team season kɔ no lɔsiki na sɛ player baako sɔre wɔ mu team no na ɔyɛ adeɛ pɛ amanfo bɛba ho. Ni player lɔsiki yɛ hwee opa ne player baako nsɔre nyina o de Kɔtɔkɔ yas sese lɔsiki abɛta mu akɔ yi opa ma lɔsiki bɛ gya mu o de aseɛ ɛne bi a donzo mu nsɔre nyina nhyɛ bɛyɛ so many goals na obiara mo ne din ɔbɛnya ɔfa sisi a nti ɛno deɛ wɔ hɔ bɛ sɛ sika no ba a sika no ɛso. Ɛna sika a yɛso yɛde bɛtua player no ka no yɛnnya mfa ntua ma no. Nti yɛbɛma no akɔ. Nti Losky, me deɛ players no Losky baabi aduro no woamma no ankɔ a attitude bɛsesa. Na ne sɛ ɛyi lawyer Asafo Duku ka ɔsɛ ɔmo brɛ paa ɔfa ne bɔ ne players ne ho sika no a eti Losky nim adeɛ ma yɛ hu for now. Ɛnka ne sika no ɔho sɛ team no pɛ player no a na ɔmo ba team hɔ straight. But Losky nim deɛ akɔyɛ ɔmo ma team no hɔ o ɔmo ba player no agent hɔ. Ɛma no de sika no kyerɛ player no sɛ sika sei na aba o. First na ɛbaa na team no atena so yɛ ma wohu. Okay. Saa na ne teɛ. Bɛn ne de agent no no akɔ na sɛ meka kyerɛ sɛ Peter Mudu akwadeɛ no. Yeah. Agent no ho sika bi ɔkɔ pia ma akwadaa no. Ɔno so wɔ ne hyɛ. Sika bi atwe ne ti. Sika bi atwe ne ti. Ti wei wo deɛ ma ne nyɛ hwe ɔbɛ. Agent no deɛ Yes. ɔbɛ fili Ɔbɛ anaasɛ fili. nneɛma bɛkɔ yie ama no. Te sɛ ɔba akɔtɔkɔsɔ kɔ ne 3 years nie. Eti Losky hwɛ Justice Blay. Asɛm yi sii yɛ nyina akyi wo deɛ hwɛ Freddy Kasare sɛ ɔnkɔ yi South Africa nti players no deɛ ɛnɛ ɔfa no mma teams no hɔ biem ɛfɛ akyire nti yɛbie so kyerɛ Amidu Akwa hwɛ na ɔbɔ Park Academy o sika aba ho bɛtena ha daabi agent mɛkɔ nti Losky ne kana yɛ kana nti deɛ aka ne sɛ supporters no nso mmoa clubs Losky na ɔmo mmra steady because sɛ sika ni hɔ a ɛne sika na yɛde bɔ team ho bra ɛyɛ sika wei a yɛbɔ moroccofoɔ ɛtumi aba so yi lɔski sika a player baako yɛ tua ma na mese steven saa aziski lɔski 4.2 billion a month 4.2 billion na ɛsɛ yɛ easy nti wonni sika lɔski na wontumi nyɛ tim nti mbɛtete a na manfoɔ abɛtam sɛnea kɔtɔkɔfɔ faa bi wɔ bɛkyɛm ne ɛyi berekum no saa na teɛ wo nsɛm ɔdu ɛkyɛ berekum wate abɛtam wo deɛ so de kɔ ɛyɛ tit for tat saa na teɛ lɔski ɛkɔbɔ ne sɛ di a na yɛsɛ yɛn football yi yɛkɔ a yɛbɛhwe yɛ sɛ yɛa o ɛn yɛbɛbo yɛn sɛ ɛsɛ sɛ sika ne yɛ league no mu yɛntua ka yie nti yɛbɛbo yɛn nti yɛde yɛ problem yɛde ɛnyɛ ne ne yɛbɛteɛ ɛbɛgye ɛbɛsesa ho Dabi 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 sɛ nsesan da bi ɛbɛtete mu abɛfa akɔ te sɛ Ali Benghazi next bi a wobɛhu ana abɛtam hɔ ɛba Ghana ɔne kɔtɔkɔ Tiloski yɛbɛtete a na sikafoɔ no atam te sɛ ɔmomfa nhyɛaseɛ ankɔ stadium wote aseɛ yɛnya sponsorship mu ɔdu na league no sika ama mu a tete ma me na mɛfa ɔmu nkɔ na me nsa nsa mɛhyɛ wo ɛbɛtoa so meka safo de ko video bi Loski ɛberɛ na nana yɛ Nane Amponsah wɔ no ɛn yɛtete yɛ anam atɔn ɛte sɛ na ɔni hɔ bi na ɔni management nim na ɔnim deɛ ɛwom na amanfo kɔre fɛ video nsa de baeɛ nko abɛyɛ adwuma a wɔyɛ ano na na ɔbɔ sɛ panin Nane Amponsah bɛgye wo boy sɛ ɛnyɛ wo a wanto ɛnyɛ yie Oski nti saa na akɔyɛ kyene wɔ nsɛm pii na aka wɔ nsɛm pii na aka wɔ nsɛm pii na aka. Medase Bugatti ɛno no na Kofi Agyeman Blackman inside pig farming Accra ɔno nso monetizing message nso brɛ yɛn. Na Filipo Kwabere ka sɛ, ɛhɛn, me ne wo nyinaa firi Kwabere. Nti Filipo, Filipo, ma menhyɛ wo ɛnɛ awia yi. Filipo Kwabere ka sɛ, ɔsɛ Losky, I'm in, engaging Kumasi Asante Kotoko to focus on the league and the MTN FA Cup. Greeting to my daughter, Frimpong Ɛyɛ manso kya ɛna ɔsan so akyea ne mma daa. Aunty Mary ɛna ɔkyea no ɛnɛ awia yi nti Filipo fi 30 40 72 0536 30 40 72 first caller ɛwɔ line no so ɛ oh okay wantumi anyina so yɛhwɛ anim sɛ yɛbɛtumi ah mo momfa nkyɛ yɛ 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 adwene sɛ nka yɛne mpanyinfoɔ bɛdi nkɔmmɔ Ɛhɛɛ, ne mpanyinfoɔ bɛtena ase na yɛn nkwadaa no wɔn gala no a wɔbɔ no mpanyinfoɔ no ara yɛ sɛ wɔn ba na nka ɛne wɔn adidi ho nkɔmmɔ a ba yɛhwɛ wɔn anim wɔn antumi amma yɛmfa kɔla wei hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon, sir. Ɔdɔfoɔ din baabi akasa firi. Ah, Kwaba Gyasi. Yɛde asase bo. Oh, Kwaba ama yɛntie wei. Na Ghana football no, sɛ yɛbɔ league no wie na deɛ wayɛ champion no yɛfa 18 players 18 clubs no nyinaa gyina hɔ yi the best players no koraa kɔ Africa yɛntumi. Ɛmfa ho. Ɛmfa. Kwan a yɛfa so yɛ yɛn league no. Okay. Yɛ player bi ntumi ntena 3 4 5 years no deɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛfa. Tetetɔn no deɛ ɛmfa sɛ yɛ ara na yɛbɛkɔ no. But ɛmmoa nso so. Okay. Efisɛ Ghana no yɛntumi nkɔ yɛn anim biem. Obi ekuta four slots na aba two na two no yɛntumi nya bi nka ho no. Okay. Ɛyɛ sɛ yɛwɔ problem. Yɛwɔ asɛm bɔ ne pɔ. Gye sɛ sika ba league no mu. Okay. Sɛ sika ma mu di a ɛne ɛsɛ yɛ ara na yɛbɛkɔ no wo best player na obi sika no abɛfa kɔ. Ɔpanyin ma me na waseɛ. Mo nso meda ase. Ok Kwaba Gyesi yɛda ase awia yi ne wo nso deɛ wode baeɛ. Yɛgu so a yɛfa yɛn callers no. 0536 30 40 72 ɔfoforɔ aba mehu anim. Aso menim wɔ tirim asa abobo ya. Meba atwama yɛntie wei. Yɛda mo ase na adwuma pa a mobɔ ma yɛ. Yɛ league no mpanyinfoɔ no mu na ɛma na ɛyɛ a players nyinaa pɛ sɛ wɔn nkɔ hɔ no o. Akɔnɔ biara nni mu. Okay. Adeɛ no sika no ara na yɛn nyinaa yɛpɛ. Monyɛ. Sɛ wo nso da ne da nyinaa wobɛka yɛn dwumadie yi ho. Yɛgu so a yɛrefa yɛn callers no. Hello, good afternoon. Good afternoon, Lasky. Yes, sir, boss. Ɔdɔfoɔ bɛn na me ne no kasa yi? Rawagye ne ɔyɔ so. Ɔpɛn kɛsɛ bɛyɛ ntie wɔ yi. Lasky. Senior. Ɔno mo aba so, mam kyia Bugatti ɛna pro. Okay. Eh, football no, Ghana football no, ese na ayɛ sɛ ayɛ animal kingdom. So ate aseɛ. Aboa bi atumi kye deɛ ɔtumi no, na wayɛ deɛ wawe no. Okay. Ɛyɛ dɛn a wobɛtumi akɔfa player woba a wobɛtɔn no because ɛno nso bɛboa ma team no ayɛ dɛ akɔ so. Ɛyɛ na afro ɛsei no Ghana no yɛ football no sika nnim so wahu ɛno nti na kɔtɔkɔ supporters ɛsɛ wɔn ntua sika na nka yɛnya yɛnya sika mfa mmɔ team no ho bra so that player bi pɛ so ɔkɔ a okay amount no a wɔregye no yɛhwɛ na sɛ yɛbɛtumi atua ne yɛatua ma no na watumi atena Ɛna ɛnɛ nso wohu sɛ football no maamefoɔ no nyinaa ba mu o. Sɛ ba no wɔhu sɛ sika no so no ɔwɔ ne ba no bɔ no amaneɛ ɔsɛ Akwasi Manu wo kɛtɛm na ɛyɛ dɛn? Ɛnɛ kɔ. Na ɛkɔ. Okay. Eti yɛ football no deɛ masa yɛbɛbɔ yɛbɛkɔ Africa na da biara no kɔ deɛ yɛbɛkɔ no yɛasa aba saa. Okay. Because sika no a ɛwɔ mu no deɛ esua ntumi nhwɛ players no ɛna players no nso wɔn hia sika wɔn bɛkɔ. Okay. Mo ne Nyame nyɛ adwuma, Nyame boa akyi na yɛbɛhyia. Mate, meda ase yɛwɔ gye yi nso ɛdeɛ no no. Yɛwɔ soma no bɛyɛ mmiɛnsa yɛgu so a yɛmfa yɛn callers no. Hello, good afternoon. Good afternoon, Lɔfi. Yes, sir, boss, ɔdɔfo bɛyɛ ni o. Ah, honam kɛkɛ. Hey, honam kɛkɛ ma yɛntie wei. Yoo, ɔsɛ kɔtɔkɔfɔ yɛhyɛ ɔmo nti president nyinaa yɛ adwuma nyɛ hwee because ɔno ka na ɔbɔ kɔtɔkɔkwa ɔbɛkɔ a ɔnkɔ. Okay. Honam kɛkɛ yɛn nso yɛda ase. Honam kɛkɛ nso deɛ no sɛ wo deɛ ɔmo ɔmo nkɔ na ɔmo kye mo kɔtɔkɔfoɔ no a hey ɔmo bɛ load mo brutal. Hello. Hello. Good afternoon sir. Good afternoon. Odin ne baabi a ɔkasa firi. Pastor Maja Poni. Ɔpɛn kɛse mi nti wɔ yi. So awie deɛ mabɔ adwuma. Yɛda ase. Na kɔtɔkɔ sɛdeɛ ɔmo si yɛ supporters no ɔmo de akoma di agorɔ. Sɛ wɔkɔtɔ prayer ɛwɔ Ghana league yi mu na ade no aba no sɛ ɔbɔ bɔɔl a na kotoko yɛ sika. Ɔ yɛn nyinaa yɛtua sika ma kotoko o, ɛnkyɛ akwa. Nti sɛ mompɛ sika otumfoɔ mpɛ sika na yɛmma prayer no ntena na yɛn nso yɛn ani nye o, yɛde yɛhyɛ a na yɛn ani gye o. Saa. Ɛɛ na sɛ yɛbɛbɔ tɔn mu nyinaa saa na yɛkɔ a na yɛkɔgye animguase abɛtena ase deɛ a Okay. Mate, meda ase ɔpanyin nso deɛ no no. Wow. Yɛmfa wei na yɛnkɔ yi. Hello. Hello. Yes, sir, boss. Nyankopɔn adome hɔ yɛ na ɔdɔfoɔ bɛni o. Ojugu, Ojugu ma yɛntie na yɛmfa wo nsi. Magye wo so Ojugu. Nano, ɔmo pere ntosoɔ, ɔmo de ɔmo player ɛna ɛkɔpere ntosoɔ ma wɔn te ɛka no so dodoɔ ma wɔn na wɔn de nsia nsia na yɛtim akra asofo so yɛn mpaeɛ no sɛ afe afe yɛbɛgye league yi o okay na yɛte akɔbɔ mmɔden nti saa na ɛyɛ yɛn mpaeɛ a yɛbɔ sisi okay nyame nka mo. Mate, Ojugu deɛ na yɛgyina so na yɛne yɛn callers no de asi anaa yɛde awiewie ɛwɔ show yi so. Nyame yɛ adom ɛkyena anɔpa nɔnwɔtwe kɔpem sɛ du baako bɛbɔ ɛne yɛn ntena na yɛmfa Super Power Sports dwumadie no nso mmerɛ. Wote m'abadwafoɔ no nyinaa nka Bugatti wote nka Mediane Ɔben Lobelowski yɛkɔ na KOTD News no nso atoa mo so. Ghana man de hyia ma mo nyinaa gye Liberty 92.7 FM so. Ɛna waso egu so yɛ wodie yi, anwummerɛ nnɔnnan ɛna abɔ yi, na kae sɛ ɛnnɛ ɛyɛ Ahinime bosome ne da a ɛtwa toɔ korakorakorakora me afe mu biom yɛbɛsan nso ahyia no a na ɛyɛ mfeɛ 2026. Aseda nka wo Tweediapo Onyankoropɔn, yɛ na wumɔborɔ mu ama ho kwan ama ɔsɛefoɔ no amfa yɛ anyɛ hanam ama ne nse. Yɛma mo nyinaa dwo ɛberɛ awie duru kaseɛ ne yɛsamufoɔ adaworoma wagye berɛ na wasɔ ne so koro gyee ɛde ama meda nya mfa ma wo simma 30 ntam. Wei yɛ afisɛm kaseɛ, ɛno na mebɔ ne nyinaa akyi na make mpakyɛw na anwummerɛ yi kɔ Facebook, kɔ Facebook, okɔ a like hyɛ wadwenkyerɛ yɛ fa kaseɛ bɔ yi hunu fa gu ɔma ɛbere pa mu yɛbɛgye bere na yɛakenkan ɛde ama. Mpakyɛw deɛ ane sɛ okɔ a bɔ My Liberty FM, My Liberty FM, my no yɛ MY na wode Liberty FM asɔ so, like o, hyɛ wadwenkyerɛ kyerɛ agu ɔman yɛn abere mu, yɛngye berɛ na so yɛnkenkan fa ma wo. Nsɛm ahodoɔ pii ɛne yɛde ɛba na nsɛm no ne yɛdi mu akotene, yɛdi adenkyekye ne wobɛte.